Obi ama ine ho kwaba ediba by Grace TV GHS nyame de yan kwache nenso da ya twedi ampo nyankopon totrobo nsu ya obo nsu obo awia eje nyame aye. So let us rejoice and be glad in it. Abusunya safe na wo hwe ne a wa kwaba pa ediba by Grace TV GHS we did say twedi ampo nyankopon dom the home of Odobroni and Lumba nti abusunya ye nyina ye ho ye no kra ena eja de yan kwache ne ahia bi mu a na nyina that Lumba ni wachi ensensem ya aye dija ewo mountain so aye dija ewo ye man Ghana mu enu nti ene nyame hu yomobo na wa ya hwe so adom ye nkwane ahoden na ya ba bedu the premises of the Kumasi High Court na de ebe koso na de bia so ye de emu ejemu ene emu amanebo ebe soma mansan na bibia enso aye boko ntebusia enen so se na mediki aka na ja nyankopon e de ye nkwa ache biem ye san ahia ya de betwa bu ha bia no and the idea unchemo any woman about some life from the premises of the Kumasi High Court. And that day themselves are paying a sign exnada kemusanso and the Jenyan Kupon ya domoa a yen tanana. I said there was a penny at that camubia himself Quenya bar a Odobroni so much for almost every another came said yes yet and a very tight security presence bar and I was say a very tight security presence and I waha Amidst and day 6 of court sitting ebekoso the Kumasi High Court and actually amponyanko padaroma yeshie on the mama ne boss so somebody aka no there's been a very tight security and check kwa na hu avusa Ashanti Defense Force omo emerante ni bi abrane pa ha nche ni twa bi so ha na nye omo nko na ni atwa omo so afa ye ni atwa opposing mpanyimfo chese ne enya asem ketu akra ye ka se ye ka opposing mpanyimfo ya sabram no kasa busua omugina enso abedu ha nya asem ketu ne ye ni enim the court premises aye no ofri pokutu di hoba no oba betwam abesene akọ kwan ya onam so ma di kopie passport office no hu se sa kwan no opposing for ti ase na BBC wo ye ni nipa no wonyina atwahia pambofo mpanyimfo meche na obi ahwese bibia ebekoso na obia ebeye nioma ne kwan so enso ewo hono a edi nso munchiremu esumti yes nyame ho yomobo na obo ye ho ban wa hwaye adom ye nkwane ahode ne asa hyiam na de na dia ebekoso sebi trosems de wonye hu ne de waso ate na odi mu adanse nti so nyame se odom ye nkwane ahode de ebehunu de biaso bete ye bekoso ha no na de beto amansan ni na yina ya tinsem ase na bibia enso ayeboko nti yes everybody can connect the 6th of the court hearing between Mami Akosia Sewa and also Odobroni over who the legitimate wife of the late Charles Kojofosum that the Lumba is and so on. Now, seven said Asha Sensible na Akoso Yenra. I was your penny agent that came. Yes, you scripted. I was your penny 7 to do one. Yeah, you better your boss nothing. Yes, I have a brush up of whatever happened. Then court I say and so yes, Sabrina, so I be kind one. Am I kwaba? Am I watching? There's an atmosphere live from the Kumasi High Court in the Court of Appeals complex building. Yeah, and then so I was your penny because so Jada Kemu. Now we are your name say Odobroni and so Ebusuya. I mean the Odobroni family of Odobroni witness almost so Yankopo ya domo. I'm going to Jada Kemu. No almost a yin semano. A church and semo na pipia and so ayoboko said ya emunchimu and emu adisuya and so esitie now yes before see a bit runs and semo so the medical culture enra you say the security presence there be ade ano na security presence ya ewa ha no na ekọ animu na chese oboni beka say it increases on the daily basis and an occurrence no bedu ha I say medical culture no police one kasa I mean yes omukasi bi na twetwam ewa chire nyina pro wo free akono you say you captain Avosa omo panyin no na ono na ebo loyal kusi ehon ban na efria say akọ it the ekwa kusi say o say can say be say last days are always dangerous and of course it is evident in whatever is transpiring at the premises of the Kumasi High Court the bra nyankopon twediam High Court the bra nyankopon twediam pon ohu ye mobo na okay eba twediam pon nyankopon ohu ye mobo na wadom ye enkwa ene ahode ti bra nra court setting no ba be kwa wie no ena Odobroni lawyers abusuya omo ede ekire ye mama timo for adwom se omo nya text message obusuya tell you ya text message omo nya ne se enipa bi abon mu timo pose kwan bia so
nana abusuapani kofi usu ɛkɔ na abusua yɛ wɔ paako so ne sɛkyerɛ nsuta ɛkɔ abusuapani pie fi court dɛm hɔ a enipa bi sɛ ɔmo bɛbɔ ne tuo yɛ abusua fakyɛ mo wɛdi yɛ sɛdeɛ court na ameka ne sɛ ɛsiteɛ nyame hu yɛ mɔbɔ na ɔnyɛ mfiri ɔhaw ne amane mu but nipa bi sɛ ɔmo bɛbɔ abusuapani tuo so pie fi court dɛm hɔ a ti maame te mu afɔ court adwa mu sɛ dabi sɛ enum saa sɛ mesrɛ meka wɔn obi kɔbɔ obi tuo anaasɛ sɛ enti ɔmo srɛ sɛ ɛnam sɛ ɔmo nya saa ɛnteɛ ne ti no anka ɔmo srɛ court sɛ nka nnura no a ɔmo wie abusuapani cross examination no na nka bia ɛne ɛne na wie sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo amegyina adaka mu bi na kyena bi nipa bi afa adwen bi sɛ no ɔbɛyɛ no kyɛ ɔmo abɛyɛ abɛdi yɛ nana abusuapani awu yayaya ama sɛbi ɔman Ghana ɔyɛwosɛm sɛ asi tie maame yɛde kyerɛ maame gye agyina sɛ dabi na sɛ nsɛm yi enuru sɛ sei ɛna ɛsɛ ɛba yɛnuru hɔ saa sɛ yɛbɛkɔbɔ obi tuo ɛkum obi afiri atiasfoɔ saa so yayaya nti otu ɔmofoɔ ne ɔmo nyinaa kasa ɛma abambɔfoɔ mpanyinfoɔ nso bɛm ɛbɛyɛ nneɛma mpa yɛ ana ɛnya asɛm ketewa ansa na afei ehu sɛ kyerɛ court dance bi yɛn na abusuapɛni kofi so apie firi ayɛyɛ court dɛm hɔ ɛbɛtena atiaseɛ na mu a police escort ɛde no ɛkɔɛ ti the news a ɛbɛtɔ dwa ɛnura ne sɛ epie mu wɔ court sɛ nipa bi ahyɛ da abɔ ɔmo ti mu pɔ sɛ nana abusuapɛni kofi so ɔmo bɔ ne tuo sɛbi wɔ abusua yayaya ɛyi na afiri atiasfoɔ saa so yayaya na sɛ ni kwan sɛ ɛba saa ɛno ɛyɛ baako ɛna ho nim sɛ ɛno anase na medika ka kyerɛ sɛ the various factions, the various parties, I mean lawyers for the various factions wɔn mo nyinaa obi afiri ɛyɛ court dɛm ho akɔ ɛnura nyinaa na obiara ɛkɔ no na ɛyɛ security, tight security ɛnyɛ asɛm ketewa abusuapɛni deɛ police escort ɛde ne kɔɔyɛ saa so na lawyers for Odobroni ɔmo kɔ adeɛ sɛ court dan ni yie yɛnhwɛ ne yɛn nkyɛn yie court dan ni yie ɛni yie eti ɔmo epie free court dan mu hɔ no aba na afei ɔmo sane staircase yi abɛte asi fam no ɛbɛrɛ ɔmo sane notice board baabi a notice board yi si ɛwɔ court dan mu hɔ na private security fo yi kɔ hyia ɔmo wɔ hɔ ɛde ɔmo pie free ɛyɛ court hɔ nom ɛde ɔmo esane fam ansa na ɔmo kɔforo asa ɔmo kɔforo te ase nam no ɛde wɔn nso akɔ sɛ de tete saa so ɛna lɔya kosi nso epie no yehu sɛ sɛmɛliki akachi yɛ nua captain of Abosa ɔmo panyin paa ɛna ne ɔno a ɛbɔ ne ti dɔm kakra abusua ɛde efiri aha sɛ ɛkɔ ya na ɛnya asɛm ketewa na far from that yɛ look at the key points ni bi yɛ to dwa ndra no ansa na yɛ be ram ɛnra yɛ na abusua panyin cross examination of course na ɛnya asɛm ketewa nneɛma ɛkɔ so and then also what we have to expect ɛnɛ dɛ twɛdi amponyankopɔn ehu yɛ mmɔbɔ na wɔn bibia ɛkɔ so ma yɛ na wɔama na ne dɛ ti kɔ awia ɛyɛ ne nso mu nkyɛn mu ɛnso asomɔ eti ɛnura yɛwɔ ha na afei yehu sɛ abusuafoɔ bi baa yɛ a wɔn kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ dati lumba abusuafoɔ yɛ a wɔn ɛyɛ nsuta ɛkɔɔ kɔdwofo so sɛkyerɛni ba kɔdwofo so dati lumba abusuafoɔ ɛnso aba na wɔn baa yɛ no wɔn asɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ ɛsɛbi wɔn ho sɛ mmarama fiada mmeranteɛ bi ɛbaa yɛ a na wɔn kyerɛ sɛ wɔn firi ɛyɛ paako so na wɔn ani abere sɛ tenten a wɔn yɛ nteɛ sɛ abusuapani ɔnsie dati lumba wɔ paako so na ɔno anenam ɛɛpɛ asase wɔ baabi mesrɛ meka wɔn adaroma ɛhɔ ɛna obesie dati lumba Charles kɔdwofo so na no deɛ ɛmma saa nti wɔn ba abɛka kyerɛ abusuapani sɛ saa asɛm a wɔn ateɛ no ɛni kwan koraa sɛ ɛba saa nso wɔ hɔ ɛna afei baako nsɛm ahodoɔ wɔn sa te yɛ biem yɛ nti wɔn ban ne sɛ ebesi ɛnano fiada yɛ a dati lumba Charles kɔdwofo so arguably the greatest Ghanaian musician of all time ɛyɛ nyame dia no ɔmo yɛ ne nteɛ sɛ wɔn sɛ dati lumba yɛ paako so de hyɛ deɛ nso ɔmo yɛ ne nteɛ sɛ ebesi nnɛ ɛbɛrɛ dati lumba yɛ nyame dia no abusuapani nkɔbɔ ana paako so hena amaneɛ ɔno so de hyɛ ɛne kɔdwofo so dati lumba yɛ a ɔyɛ nyame dia no tɛn nso na ɛha adwen paa yɛ a ɔmo yɛ sɛ ɔmo ba na ɔmo yɛ abusuapani na benya nsɛm kae kakra aka kyerɛ nsɛ ɔnyɛ deɛ amammerɛ ne amaneɛ mu ɛsɛ fata so ɔyɛ yɛ a ɛno ne sɛ ɔhɔ abɛsi yɛwura na paako so hene sɛbi santene bere mpɔn ɔrebɔ no amaneɛ sɛ na deɛ aka biara ɛnso atoa so ɛno ɛnso ɛyɛ baako yɛ a ɛtwa ho yɛ no na saa mpanyinfoɔ ɛbaa nnura yi mu yɛ a baako panyin baako ɔkasa na ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ abusuapani na bɛdi akyire baako nso ɔkyerɛ sɛ ɔno ɛkasa ɛde ma abusua no mmeranteɛ ɔmo asɛm a ɔmo de to wia ne sɛ saa mmeranteɛ no kora ɛbaa ha na ano fiada na tuntum na kɔkɔɔkɔ bɔ ɔmo nsa na ɔmo ti no ɔmo ni wɔn ɛwɔ ɛyɛ paako so mesrɛ me ka saa na wɔn kan ne koti wɔn ni wɔn ɛwɔ paako so ɛyɛ kuro no mu adehyɛ abusua wɔ hɔ ɛne wɔn aka yi na wɔn nhyɛ da ni wɔn wɔ hɔ eti amammerɛ ne amanneɛ mu saa nneɛma no bɛyɛ de ti abusuapɛni no ne ntwɛn na wɔn de wɔn susu sɛ nipa bi na abɔ wɔn paa ɛnso wɔ hɔnom ɛma wɔn kora wɔn ka koti sɛ
almost say almost GD almost allege say Papa She Mr. Evangelist Papa She nyame sem pakani Papa She and our boss am auntie and them aba pa ya almost fear don ba habe dey say chinchina almost some kan say me share busia pani ama no tikra police escort and dey busia pani efura say ekwai ntia no atwam and afia chi that the number the immediate family obusia teni o ebra that number busia for e corner ebusia ye wo efita ko eba ye no be kasa bi ye no and no achi be say sima aduana ko don hwe achi that number the immediate family and so eba ye be ka ebusia for am che say wo mo na that number busia for am ben wie pa ya na ofaya poku ka ho bi afi mama Brempoma enianu bi te mama China ya no kapa akosofo no wo so ba ya ha ya wo che say there be sansem a wo busuafo na bia ba beka no ente sa na empo wo busuafo na ka say sa amantie no ba ye no na wo mo enye pa akoso adehye na wo fi pa akoso na evangelist Papa She na akobo mo pa na eni na so bia esan say sabi pa akoso mpo pa akoso ho ya sabi busuan bi ho no sa wo mo a efri suta ekwo busuafo na wo ko no wo mo nim pa akoso adehye no ya wo mo ma ho ena mpo pa akoso fo adehye busua no wo kwa no wo hye da eno so mro na mpese obi ehun se we ka ho bi ana se we nka ho na obi ehun se asem bi esi wo busua ni mu a ana asem bi esi we be ka se o we nka ho bi san se sa do no a wo fi suta ekwo ya na omo e ka san asem no omo bebre no akra omo emma eye pa akoso sabi asem ko esi pa akoso omo ma na obo busua fo omo bo san asem to bui e na omo sa ka di chere bi se ai omo de omo de se de pa ne se omo de nsem kakra e koto na anu ni masre se 30th December yes ye that number ye no we dey almost sre say nka yero anu betimi abusuam wo munye bibi fa ho e fa mo busan say sa 30th December de niam a wo boso kakra pa ye ko ba say ye no paso sa da no a Mr. Mekon ni advance kwan so emwa ema nioma entwe ye tin nka ye mu a anom adaroma omunti omakoma so adem na nka omunye bibi kakra emfa mo mo so mo say mi na to dwa ema nyam so akire omadwen e de kire abusuafo no edi kan ba say ya omunye nsem kakra e betu dwa no enso won abusua e no na chi e na fe ye hu say ma me akoso Brempoma oso so bedu court ha we no na chi me ma ye hu de no record so ansa na fe betes na de mu de ye nhwe ni mu e no chi na ma me akoso Brempoma ye hu say oso esane free e court dan mu ho na oba ina na wo kasa kakra na se ne na akoma no abasro ti ma yenyan so twefo ye bopini ma me busa se ale ti kwa na akoma ne sam ya ma me se ma no kan se adai sabio Mr. Meka obusia chance wa yakokwa na okasa se that number asem no ka ti adai chance wa yakokwa na ade di na wo se ba ne sa edi ma bi ho a ekoso a entwaye eni kwan kwase mo kwan e ma sa sabi ensem no eni sa ne ma esisi ni ade a enti eni kwan se ma me Brempoma chem se sabi kwan a busia pani ni nipa ni bi e pese wo fa so na oye that number or program to see no on the 30th of December up to now autopsy report and as autopsy no omunya enwie ye ehunu ba bi nso ade body no be fa no e ha adwen obudi ti wenye ye ntino na etia ya omo ekasa de tia na sabre big ben wa say of course in say some of kudi echi akra ba no na kwanya na fe waka akra e ya che big ben bi aboko de wada na me adom na so ya me adom yes ho ye as usual what is some echi enra run down kakra ma me Brempoma dem say why investigation am ye hu ensem wan kasa course so chi bi mu chere ansa na de aka bia de ato aso ma mansan okay ma me Brempoma de I think say a family member granted interview press conference in our hano the statement or kind of about say a 13 for ye ne beba so no eno na ye ma me Brempoma call so ko bisa say o sabi ono ne be ye na ayi e de ama no okuti no ne ade ebisa ntia no eho abufuo na ma ye ma me etutine ya enra ode ekoye so far so good and then me sabe do her at 6 o'clock bedu ye na obi ama na security man kwa na timi alante wa ha na and then I mean say bia ma me Brempoma do but then me hu no ha that's the truth me hu no say what fight na room dia that is different but me wa ha de me hu no na lawyer kusi me ni hia na nkomo kakra ye twetwe ye no say ene na court be close case ni nyina na nyame ya adoma Friday wa pass judgment and lawyer kusi say ono no side there he's hoping for a good news sana ono eka ono from ono no side na mind you say ene police fu a be piem wo ha no omo keka ko 50 yes we see omo ka no bi kwa me no ma tombo ase no edi nkomo 101 abusa but tie be until the o ma surround ha nyina na so omo wa ha omo nim se na ye cruise case down
na social media no nso is so powerful nti omo ten nsɛm a ɛyɛ ebi mo keka ne nsɛm huhu bi ɛne demonstrations ne menteme ho ase bi a ɛkɔ so omo wɔ ase omo bɛbɔ Ghana de se lawyers ne judges ɛne ye media yɛ wɔ ha sɛdeɛ sɛbi obi ntimi ɛmmɛyɛ sɛbi ɛniɛmɔ ho nsɛm wɔ ha nti omo wɔ ha ma Ghana ni ba bia except nipa ɔbɛyɛ na adwen sɛ wɔ no deɛ wɔnyɛ Ghana ni na emom wɔde ntawantawa bɛba nti omo wɔ ha sɛ omo bɔ obi a omo ni ha sɛ omo bɛyɛ accuse obi but omo wɔ ha for no kurenti na omo hwɛ sɛ deɛ bɛyɛ a de be free house ni mu a Ghana nso asombi enka sa pepe okay Matia big menti o me hu sɛ ohun ma me brempoma wɔ ha nti ma yehu omo a obedu a de sɛ mo nsia na ɔba ma yehu omo a wanya akwanya a ɔba yɛ ho omo wɔ ase na yehu de papa she ɛwɔ inside lawyer kusi wa ha ya maami akosua Odobroni lawyers ni nyina so ɛwɔ inside abusuafo ni bi nso alandia omo nso ɛwɔ inside so far so good one of the key personnel the time hu wa ha pa me nya hu no ya maami brempoma but I no say bia baba hala sawa wo ye meetings bi ni adade and I say bia bibi so we are here to finally see what is going to happen before the judgment Friday. Na yehwe big man ebra na mpanyufo yi ba em se ohun bi en na ye wie court abusuapani police escort Odobroni lawyers sabi mrane pa ba fam koye and then lawyer kusin so ye ya captain avosa asante defense force panyina de koye and then omo ba no net say the same thing na eye captain lead na police phone so back lawyer kusi mo de ni ewura inside na me bisa captain say na ka odi nke be hu ahemfie na ha de opede wa na so lawyer kusi ma konta bibia da nchen a na konta no na nsem a wo tete ne huhu bi a ekoso no so mo nya temp off it tip offs na wo no nya ye no compared to police for there na so no so timide na ni mo nya beta eja na konta echichina bi wa anti asembone e wo nachi wow Matia na yehwe abusuapani wanya akwanya ahuna na ene de mi hu no but walande se bi wa come back door yes okay man for many say yen hu no but me bisa omo wo inside me frɛ na say inside okay papa she so ba na security can na on there we need plenty about for na anti but how was he there one say papa ene de asa obi a oba akane no odi ni lame fast no ko obi anso wura ma ompie enti enim de ekoso so far but court attendance okay omo focus on the ekoso na no na your attention was that is it that's it because closing of the case very necessary I don't go for very necessary but Friday there yen come once by do so bibia na Nyankopon ye obibia akoma so ade ma ye wa ha se be ka no kore na ahwe de ye be koso so pepepe na ye de asom mo nti omo subscribe ye no mo je de omo subscribe wow the prince in kwa ono say enipa no o share abusia o share mpass ko ogutwa ye pese ya na ye ka asem no ye kire evidence nye say bi obeka say wo create asem de ato so sa pepe video say bi a on kwa out bi ba abontin o was not the prince ni bom sa as MPP obende yes it was ya you big bang like asa ya otumba se church nsemo e de asere yentu eboss ya afei yentu also with what we're talking about live from the premises of the Kumasi High Court as we look into the day as we look into the day 6 of who the legal wife of the late Charles Kofi that the Lumba is and so and yes and only kakra ya akoso na dey ya chiri nyina mu and so the achem abi from pon enya me on whatever ma network no che say o say kwa use Wi-Fi but still na do bia na ayewe use MTN aboy Vodafone aboy che say ye hu de enye ti say wa obapa munye hu abote wate all no my team ya na do bia ha adwenti e bom okay about home abusia mo franche pa network no ha adwen na so be ndey ka na akosisei yeso nyame se wono a esaka wi mai se de bi o da no ntimi enyina edu djuma bi so ko enfa so Ghana man na wi asina nti enro ya kata tententi ababonten ya kata ababonten no nsem bi a that Lumba mo say that Lumba busuafo pa ben no Bruni Beka said the immediate family of that Lumba and our Akabo one was your mother carter aba abonten and so on a carter aba abonten no e won say won mo ken na say
ɛfa that number yie yeah 13 December sɛbi abusuapɔ yi na ahyɛ ase kɔ yɛ billboard sɛ ɛmra so no ɔmo titi wɔn enye yie key point ne sɛ ɔmo titi wɔn enye yie ɛni kwan sɛ yie no ba so 13 December na ɔmo akyerɛ mu ama yɛnya nyinaso deɛ nti a ɛnsɛ sɛ yie no ɛba so on the 13 December ɔmo akyerɛ mu that number mani bi ɛkɔ school ebi kyerɛ nso hwɛ ɛwɔ akɔntuom ɛnyɛ no nko afɛ that number ne nuanom bi ne n'afofoɔ bi bebree ɛwɔ akɔntuom yɛ ɔmo a wɔ akɔntuom no ɛsɛ ɔmo bɛ nya brɛ na ɔmo asrɛ apɛ asrɛ kwan sɛ ɔmo ba Ghana abɛyɛ wɔn nua bɛrima bi ayɛ ti kɔba sɛ prɛko pɛ na yɛ sɛ 13 December yɛ a wɔyɛ anim yɛ abusuafoɔ yi na mmra Ghana ha ɛmɛyɛ that number yi a na yɛ musa sɛ net date yi kɔ yɛ 25 November abusua sɛ yɛhwɛ mu a yɛfa no borɔfo mu a aka 5 days na bosom yi akɔ awieɛ 13 so na sɛ 12 days na da ntɛm and na sɛ aka 17 days nti free ne yɛ akɔ in about 17 days time na sɛ yɛsɛ yɛnyɛ that number yi a ɛbɛyɛ dɛn na ntutuɛ tumi akɔ so yie saa na ɔmo ka ho ɛbɛyɛ dɛn so na that number abusuafoɔ yɛ wɔ akɔntuom obiara apply sɛ adwuma yɛ a wɔyɛ ɔpɛ akonya ɔpɛ leave yɛma ne leave na nka ɔmmra Ghana mɛyɛ except that number yɛ nti ɔmo susu sɛ saa na yɛ aka no esua ɛntumi mua ɛma yɛnyɛ kɔdwefo so yɛ that number yie ɛma bibia ɛnyɛ bɔkɔ nti ɔmo deɛ wɔ krataa no ɛba abɔnten ɔmo deɛ ɔmo srɛ nananom paa yɛ a ɔmo srɛ sɛ anka 13 December deɛ yɛwura no nyɛ bibi fa ho na anka yie no ɛnso ɛnkɔ so akyire nyame yɛ adom ɔmo deɛ na ɔmo sɛ March na si akora baabi asa na yie no akɔ so na bibia ɛnso ayɛ bɔkɔ nti no so yɛ nsɛm no bi a abɛtɔ dwa ɛno numere yɛ a yɛfiri court akɔɛ no ɛna saa krataa no ɛba abɔnten a mato ɛbɔ ase na meka no nso mu nsɛm ɛnso ɛde ɛkyerɛm na abusua in that same letter no ɛna mɛde ka akyerɛm nyina soɔ deɛ nti a that Lumba the closest family saa na ɔmo kyerɛ mu as an immediate family as an direct family ɔmo ɛbɛn no paa ne nuanom paa sɛ ɔmo kyerɛ mu wɔ krataa no ɔmo ɛka ne sɛ ne ma no bi ɔsɛ that Lumba ma yɛsɛ bi wɔ akwantuo mu a ɔmo ɛtwerɛ nsɔhwɛ ebi twerɛ nsɔhwɛ wɔ Germany ebi nso ɛtwerɛ nsɔhwɛ ɛwɔ London na nsɔhwɛ yi a ɔmo twerɛ yi nsɔhwɛ ehia paa ɛfa wɔn mo masua yɛ a wɔn esua mu sɛ wɔn bɛkɔ wɔn anim sɛ wɔn nkɔ wɔn anim nsirɛmika ho sɛ wɔn bɛtu mpɔ wɔn mo masua mu no ne nyinaa bɛgyina nsɔhwɛ a wɔn ahyɛ aseɛ ɛtwerɛ yi ɛho eti sɛ kɔba sɛ nkwadaa yi twerɛ nsɔhwɛ a ɛti sɛ yi na kyinkyin a yɛsɛ wɔn mo enyae mmra mɛyɛ yie ɔmo papa yie a na bɛha adwene esan sɛ ɔkyerɛ mu kora sɛ saa abia no kasa yi nkwadaa no wɔn gu so gu edi awɛhɔ deɛ esie nti wɔn ti ne suo paa yɛ wɔn papa that Lumba wɔ yi wɔn ɛti ne suo yɛ a yɛpata wɔn bi a ɛmpata na wɔkasa ne sutu a nkwadaa yi tie nyinaa akyi wɔn enyae na wɔn mmra Ghana mmra mɛyɛ ɛyɛ ɔmo papa yie wɔ abansoro kora nso sɛ ɛkɔ so a na ɛha adwene san sɛ wɔn sɛ wɔn ntumi ntena da eti ɛno nso yɛ baako yɛ a wɔn kasa de fa ho ɛna afei wɔn kyerɛ mu sɛ saa abiri ekura mi kasa wɔn sɛ busua da bi ebusa sɛ na kɔmina autopsy na akɔ akɔsi sɛ san sɛ maame akɔ so abiripɔma wɔn yɛ akyerɛ sɛ deɛ nti a ɔka yɛ wura ntam no na ɔkyerɛ mu sɛ sɛbi that Lumba mpo deɛ eku no wɔn mo ɛnhyɛ da anim deɛ eku that Lumba ɛna afei wɔn sa akyerɛ sɛ conflicting account ɔmo busa mu sɛ deɛ nekum that Lumba a asɛ nkyɛnmu no yɛka wei nɛ adeɛ kyɛn ne yɛka bibi foforɔ adeɛ kyɛn ne yɛka bibi foforɔ nti akɔba sɛ nkyɛnmu no akɔyɛ conflicting in fact they are not the same nsɛm a yɛka no ɛsɛ sa ne nyinaa nso ha adwen sɛ nipa baako account a ɛna akɔyɛ fa so ɔnam so owu yɛ no yɛka wei nɛ na adeɛ kyɛn so a yɛka wei na adeɛ kyɛn yɛka wei foforɔ ne nyinaa ɛmoa ne nyinaa ka ho na ɔmo yɛ sɛ kyinkyin a ɔmo bɛyɛ autopsy report ɔmo bɛyɛ autopsy minka ne saa ayɛ nhwɛmu ɛde afa deɛ kum that Lumba ho na ama wɔn mo abusuafoɔ ɛne amansa nyinaa ɛhunu nokorɛ yɛ ɛwɔ that Lumba wuo no mu na obiara nso atene ho ase wɔ hɔ nom te nyinaa ka ho bi sɛ ɔmo si daabi ɛkɔba sɛ yɛsi that Lumba 13 December a saa bɛyɛ kura mo no kasa report yɛ nya sɛ ɔmo aka mi atene sɛ autopsy no ahyɛ aseɛ yɛ a ebi ɛkɔ so wɔ Germany ebi nso ɛkɔ so ɛwɔ Ghana parallel autopsy ti ebi kɔ so wɔ Ghana ha no ebi nso kɔ so dendendendendenden yɛ adɔkotafoɔ akɛseɛ wɔn a enim de kyɛ sɛ wɔn a ɛyɛ nipa mu hwehwɛmu ne adeɛ wɔn nyinaa hyɛ aseɛ yɛ bi kɔ so wɔ Ghana bi nso kɔ so ɛwɔ Germany ɛna ɛnyɛ autopsy ketewa kɛ ɛyɛ a comprehensive autopsy and parallel investigations are ongoing in both Ghana and Germany sabe ɛkɔ so dikadika paa nti abira a yɛyɛ autopsy ne mpo adɔkotafoɔ ɛyɛ nidifoɔ yɛ a ɛyɛ wɔn nyɛ nwie na ɔbɛka sɛ kyinkyin a yɛnsie kɔdwefo so mesrɛ meka wɔn yɛnsie that Lumba na ɛha adwene paa nti kɔpem sɛ wɔn deɛ wɔn gyidie yie paa sɛ anka yɛnyɛ autopsy no wie na yɛnhu deɛ kum that Lumba no na anka yɛn ɛkwan mu ada hɔ yɛ yɛbɛtumi asie that Lumba na mmom ɛkɔba sɛ ɛbira autopsy yi kɔ so nyinaa nipa bi ɛyɛ sɛ kyinkyin a yɛnsie that Lumba ne neɛ ɛma na yɛ ɛma na ha adwene kakra ɛma na yɛ suspicious na sɛ obiara koraa sɛbi ɔbɛte asɛm wei bɛdwen sɛ
ɛne bi a na nipa bi ho bɔ nsɛm bi ho na ɔmpɛ sɛ ɔmo kata so tini esi kyinkyini a yɛnkosie Charles Kwadwo Dad-Lumba na afei biribi ato nkata anante no so ka ho bi na ɔmo srɛ sɛ ɔmo srɛ a Dad-Lumba yɛnya abotrɛ na autopsy no yɛnya abotrɛ na autopsy no nkɔpem awieɛ ansa na sɛbi yɛahyɛ dampo sɛ yɛbɛsie dwomtoni Charles Kwadwo Dad-Lumba ɛnso wɔ hɔnom ɛna afei wɔkyerɛm sɛ immediate family abroad must apply for leave ɔmo kyerɛ mu Dad-Lumba ebusuafoɔ no ɛbɛn no dodoɔ no a ɛwɔ aburokyire akɔntuo mu sɛbi Europe ne adeɛ na wɔn sɛ ɔmo a ɛwɔ akɔntuo aburokyire yi bebree na nso kɔ adwuma a ɛnyɛ adwuma biara saa kɔ adwuma a sɛbi animuonyam wɔ mu adwuma a sɛbi emu sɛbi ebuo wɔ mu na nyɛ adwuma biara obetumi ne pae bibia na wɔn sɛ wɔn nyinaa wɔn bɛhia ɛbrɛ ɛna wɔn de apply for leave wɔn bɛhia brɛ na wɔn de apply for leave ansa na yɛde leave na wɔn na wɔn aba Ghana ha abɛyɛ Dad-Lumba Charles Kwadwo so ɛyie ɛno nti wɔn de wɔn sɛ yie paa ɛkyerɛ mu sɛ ɛnam sɛ ɛbrɛ ɛna wɔn bɛhia apply for leave asakora leave si yɛde bɛma wɔn yɛmfa ma wɔn abɛm no nti no ɛntiri ma sɛ net 25 yi anaasɛ ɛno akata no ba abɔnten 24 yi na in about bɛyɛ sɛ in about 21 days anaasɛ in about 19 days because na yɛ 24 6 days na aka wɔ bosom yi mu plus 13 9 19 days 19 days ọmọ fún apply for leave ẹwia ni ti yẹn na yẹ na fẹ ẹyẹn fa feed no abusua in about 19 days na just in the period of 19 days no yẹn ni nyinaa ọmọ fún nyinaa apply for leave efi akɔntu omra yẹn fa yẹn Dad-Lumba yi a ne sɛ ɛno ɛha adwen pati nyinaa ka ho bi ɛna ama wɔn ɛkyerɛ sɛ yɛn ba so na 30 December ɛmmoa ɛno nso ɛyɛ baako afei yɛn to aso yi afei ɔsɛ international friends and community must have time to attend Dad-Lumba ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔn sɛ ɔtena akɔntuo mu Germany aburokyima mu ɛne ɛbɔ bra wɔ hɔ Europe ne adeɛ yɛlɛ tutu kwan nti Dad-Lumba ɛwɔ ayɔnkofoɔ bebree ɛna afei ɔkyerɛ sɛ wɔwɔ abusua akora foforɔ yɛ a ɔmo nso ɛwɔ amanɔne na ɔmo nyinaa bɛhia brɛ ɛna ɔmo de atu kwan aba Ghana abɛyɛ Kwadwo Dad-Lumba yie ti kɔba sɛ kyenkyene a ɛnimɔni mu yɛ mprempren kyenkyene a yie no ma so 13 December saa nipa yɛ ka wɔn asɛm nyinaa ɔmo da te sɛ ɔmo bɛtumi anya saa brɛ no within this short time aba Ghana sɛ ɔmo bɛyɛ Dad-Lumba yie no nso yɛ baako yɛ a ɔmo akyerɛ ɔmo adwene kakra ɛnso ɛde afa ho ɛna afɔ ɔmo akyerɛ mu bi ɔsan kaka ho bi sɛ ɛna sɛ Dad-Lumba yɛ Ghana ma nyinaa deɛ nti no na yie ɛnyɛ sɛbio mesrɛmika abusua bi ayie anasɛ na yie ɛnyɛ ɛkɔ na abusua yɛ fi paako so ɛne ɛyɛ sɛkyerɛ nsuta ɛkɔ ɛnko ayie ɛyɛ ɔman ne nyinaa ɛne wiase ne nyinaa ayie ɛyɛ a wiase nyinaa ne adi ahyɛ nti wɔ sɛ yɛyɛ ne yɛyɛ ho hyɛ a yɛde ebuo respect afei yɛde anidie ɛne yɛto ɛbo ahyehyɛ nneɛma yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbere a ɛyie ne bɛto dwa sɛ ɛkɔ so no obi akoma bɛtɔ ne yam obi abɛte ne yam ase obi ade akoma pa ata akyire ama bibia ɛnso ayɛ bɔkɔɔ ɛnso wɔ hɔ no nti saa nso ɛkɛ nsɛm no bi a ɔmo de tutu dwa no ɛho ɛna afei yɛtoa so bie mu a ɔmo sa kyerɛ mu biem sɛ clarification regarding dadeɛ so aban ne mesrɛmika ho yɛwura santene brempɔn clarification regarding dadeɛ so aban sɛ ɔka nsɛm kakra nso ɛde kyerɛ nsɛm kakra ɛfa ebi a nana yɛ asabre ɔna da committee no ano nana yɛ asabre ɛba no sɛ Dad-Lumba yie no a ɔno na sisi a ɔhwɛ sɛ adehyeɛ abusua no obiara ɛbɛdi mmara so obiara ɛbɛyɛ deɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata sɛ ɔmo yɛ na nkɔfɔ yɛne ɔhaw ɛne amanneɛ bi ama eti no so yɛwura mu na yɛntie deɛ ɛno so ɔmo kaeɛ ɛde fa yɛwura abafoɔ dadeɛ so aba ɛbafo Kofi Atokora ho yɛfa no nso ho amanneɛbɔ ɛnsom amansan yɛtoa so sɛ evangelist Yaw Akosa Papa Shea has thoroughly briefed dadeɛ so aba about the need to revise the funeral date. Nɛsɛ Papa Shea wɔsɛ n'ano fia ɔde to dwa sɛ ɛyɛ ɛma so 13 December yɛbɛba so nyame adom a in March 14th March ɛkyerɛkyerɛ deɛ ɛbɛkɔ so sɛ deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmɛyɛ sɛ ɔmkɔbɔ mampanin amanneɛ na 11th of March ɛyɛ state burial ɛde ama ɛyɛ 11th of March ɛyɛ state burial ɛde ama Dad-Lumba ɛwɔ Nkran na afei ewia adeɛ kye 12 na yɛ Dad-Lumba mu bɛsi ti aseɛ na mu yɛmfa mfa wiemhyɛn ɛbɛsi ti aseɛ na mu afiri Nkran aba Kumase yɛ nam kwan so Kumase ne Nkran kwantempɔn so kuro bi a wɔso bia ebenya akwanya ahu Dad-Lumba mu no sɛ yɛde twam na afei ne sɛ bɛma baabaa mpo so obesu ade akyiro na yɛnyinaa yɛpɛ last respect to one of the greatest Ghanaian musicians of all time in Africa and Ghana ɛnso wɔ hɔnom na no ɛna ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛnam sɛ animonyam hyɛ a ɔmpɛ sɛ ɔmo de ma ɔmo nti no network na ha adwene kakra no asan baabi okay ɛnam animonyam hyɛ a ɔpɛ sɛ ɔde ma Dad-Lumba ɛne na mu nti no sɛbi na kɛ ba sɛ 30 December yɛnsie no ɛwɔ Kumase a na bi ato ntwa a ɛha adwene nti Papa Shea ɛkɔ bɔɔl sɛdeɛ ɔmo kata ne kyerɛ no sɛ Papa Shea
ebo sebi o mesrɛ me ka ba for ade so aba hene amane ba for Kofi Atubra obo na amane to no bo kyekye mu de kyerɛ no the kyekye mu de kyerɛ ba for ade so aba hene wie no ba for kyekye papa hye sɛ ade a ɛne ɔmfa krata enko sana asehene na sana asehene na onkyerɛ mu kyerɛ ne die nti a ɔmo epɛsɛ ɔmo sɛ yeda no eti sɛ ɛkɔba sɛ de krata na ka no mesrɛ me ka sɛ ba for ade so aba hene ɛka hyɛ papa hye sɛ ɔno amfa krata enkoma na sana asehene na onkyerɛ mu die nti a ɛyɛ no ɛba so 13th of December no a ɛmoa ɛne nkyerɛmu a ɔde ama nyinaa na sɛ kɔba sare na sɛ ne na ba for ade so aba hene ɛnim mesrɛ me ka sɛ say that I mean I'm Busiano, a person of it. I feel it's also being say, however, lingering concerns remain as to why the DSO Biden appears to still be collaborating with the dissolved committee, especially after his own admission that Abusiapani Kofi secretly recorded conversations with him and leaked them to bloggers. And I say, I say, I'm almost done things in Jessica Crescent and say, almost say, Sebi, but for the DSO Biden, Eguswa name, a committee no, any who be no committee no, ego no. Etu anamon titiro pa bra ba for ade so ban ade tu dwa se bi empo Abusiapani Kofi Wusu koti kwan so atwe na no asem ekuche di guafidie so de command blogger se omo emo emfa emu ne ho fi mesiameka afei ye to so bi ma. Now, such conduct compromises the sanctity of the process and its role as a traditional guide. I say, a combined son says, Omuketisa, Omuchesa, a young man, na anamuntu ase fata se ekoso na bia msemi ka ba fonso atete na de baba no na amano atochima kaka msemi ka se krata na ka na msemi ka nsa amadaro after just be say violation of the entamkesie mediation resolutions na say entamkesie won se nsem e ba ye msemi ka won kotokwa ni entamkesie ya e ba ye na no ntima ni kopie manhia kotokwa esabio na sa amahwe ahifie na nanom eboa ye ehwe etietie nsem no mu eboa maso dwe ba ye no sabi omo ni say sabi ebra ntam kese na nanom etina ase no find this obi because find this and I say and someone nanom nyina agi tu mu no ebi yo ho a em say ye abuso ebi yo ho no a ye abuso sabi enipa ni bi ye abuso ti entu ebo ase na hwe ye oka o say the ntam kese mediation meeting chaired by traditional authorities and witnessed by both the DSO Abahine and the Abusiapani Kofi Wusu delivered the following binding resolutions. The bra and Tamkesia Basumuko, and Exase, and so Musisi, and now some I know fear a bra now, except you run on the door now, hold up for Catancash now, Honumbi, Mamma Mania Quaso, Alpha Dominasinum, Ewobi, Afe, now some I hear hold on Yaka, Wogina, Hobina singing, and I'm now honor. Except what now call them Crum, I want Simbi, and I sound some able to Journal. Yes, just say, what now call them Crum, one Simbi one, a brand buffer just for buying a jumpy, and I feel so. Abusiapani Kofi Wusu that look Abusiapani, also a tear jumpy. And seminar, Ranom Eshamu and Tamkase mediation solution agitum. Yet your boss, the Dika said the old funeral committee must be dissolved. Now say funeral committee and other than Yanom say Sabium Semcana, Roman Family account, what about calls also Manqua. And quite the attendance on our calls also Manqua, also watching home at the funeral committee. Now, Omina account will be no. Now, the two just a young funeral committee, I mean about. And I think about to just say, yes, I empty committee for floor. Ya committee for a better no Abusiapani Kofi Wusu I was working who be na mom onya to me say ono enko adnepe e wa koye bibi and so one adnepe kwa kutu na momiti or say a new committee must be formed including the Abusiapani but without unilateral authority. Let's say yes yet committee for yeah Abusiapani Kofi Wusu working who be na mom then so Abusiapani Kofi Wusu ono enya to me say adnepe e betu na mom bi ya obia enka bi and also e baako ya e betu twa e wo Tamkase committee no a obia to dwa yenso yensa bi afọ to so bi ma say Tamkase committee no assign agitu ko benkom say yenye full autopsy and investigation must proceed to determine the true cause of death. It na say Tamkase committee say amogitu say ma me akosha be poma won say ensem de nti o kan tam na ba ko ne say o pese that Lumba we ni be ma on tiase ama onim de kunu ni be ma that Lumba enti o say ram say wo ma kwan na nka yenye hwehwemu e fa that Lumba wo no ho de yenwu de kunu san say o pese ye na Abusiapani pese wo ma kwan ama ya ye tina ho o kan Tamkase Mr. kotokwan Tamkase e wa ha ya no so na no jitu mu say yenye a full autopsy and investigation must proceed to determine the cause of death, the true cause of death. And I'm jitu mu say yentu aswe and I think
And I'm saying to him say a new funeral account must be opened and all callback funds transferred into the new account. I said, I'm going to say, young could be a year no sabi account. Yeah, this get to a year banks a crabiano. Young could be for yeah, sika yeah war account a year for two more car bank. You didn't them free more. Now you found account for a could be no and so emu. And that's what I'm saying to also be him say no individual or group may take unilateral action going forward. And I say, nipa bi be any as far as he so, and I say nipa bi ever should that boom. Now omo ade omo pe etu na mo bi e wa bra abusori na any mu bi. Na omo ji to say nipa say e pasa. Say no so e ho. And I feel omo to be him say, sa eye ginaya ye wura no madaro ba anom entam kese mediation resolution ɛkɔ so na ano nyinaa ne abusuapɛni kofi nso ɔte mu bi nsɛm mɛka na baafo adeɛ sɛ ɔban ne nso te mu bi na maame brɛpɔn nyinaa te mu bi na ɛbɛwie sɛ deɛ nanom agye ato mu nie no ɔmo deɛ ɔmo susu sɛ saa nsɛm nyinaa no these diseases have been blatantly ignored by the very individuals who are guilty to them. Na sɛ ɔmo susu sɛ nipa no bi a ɔmo tena mu bi ɛma a ɛsɛ bi saa gyinaeɛ nyinaa ɛkɔ so no wɔn asɛ bu saa ɛsɛm nyinaa nim tia ɛyɛ asɛm no eti yɛn to yɛ bo asɛ na yɛn kyerɛkyerɛ mu yie ɛdeɛ bɛyɛ nsɛm ɛna yɛbu yɛn nim tia yɛn ti ama krataa yi aba abɔnten no mmerɛ na wɔn kyerɛ sɛ wɔn yɛ the immediate family of Charles Odobroni&Lumba na afei yɛn ni no nso mu nkɔmɔ na yɛn te nsɛm ase na biribiara nso ɛnyɛ bɔkɔ sɛdeɛ esi ɛte okay eti yɛn wura mu bie mu a afei ɔsɛ despite being formally served with court letter on Friday, 21st November 2025, restricting Abusuapɛni Kofi Wusu from financial activities. Abusuapɛni Kofi Wusu unlawfully withdrew 200,000 Ghana cedis from Cal Bank, East Legon, without the consent or knowledge of the direct family. Let's say, on which you say, and now no fear that year, we are the all quarter, you say, Pakus, what is she buy now, Omo, and the normal door supply, which I say, Omo, Empany, now Abusuapɛni, almost some cancer by credit channel, or remember, boy, and Pakus, Hinaman, now Busia, I'm saying, no, bra, record so no, that number, you know. Sadanwa, over the court to Krata, Abusuapɛni said, since you to me, be answer on nothing in Sabako Boda. That the Lumba, the funeral account no more. Akwa isi kadia film. That's what we say tie. The iron ni say sadanwa. Ye na Abusuapɛni Kofi Wusu unlawfully say almost can no. Or no apɛ kwati kwa wisu ne nsa ekɔ bɔ futuo mu. Sa fiada na ɔde krata brɛ nsa mo fa ne nsa enkɔ bɔ that Lumba na ye futuo mu ko yiska no. Sadanwa Abusuapɛni ne nsa bɔ futuo mu eyi 200,000 Ghana cedis. It is around 2 billion. Adi free Cal Bank East Legon branch. Ewa bia one more obia and say one more that Lumba. Abusua no a ebe that Lumba fa ye ma me brepoma fa ya poku ma China ma Gina Jemfi ne woni akala one more obia ma de no de pe e na san no mo ka no ka te won de pe ekoyi 2 billion abusua sika opepepe mienu je say 2 billion this ka keto 20,000 Ghana cedis ko yi e de free Cal Bank account wa e wo East Legon no emu ewa bia one more that Lumba abusua for ben no pa no wa mo na mani so it is sad there na I have been then so we need money na so bia ma me na atwe the direct family na atwe the chip the behemu the kura bia be mu a se do bia e be ka no kra ya hye ho na aboasa se de ekoso na e ha adwen any kwan se e basa afei it also be more say the signatories who have been collaborating to withdraw funds are tie then o chem say a couple na san no mo hwe won mo say e woni fa bia o maka bom ya wo mo e na abire bia wo mo yisika Eddie free, Sabi, that Lumba, and a year football, Funra, Fountain, or Musica Eddie Film, and young share one bob or one more, Sabi, or more particular and be so, said the one more edge, now almost a Yisica, Eddie a free, Kojofosu, the Ceramica, a year no, a found no Musica, and so Eddie a film. And the answer was here, then she did no one born, not any and also a home for more, that be Bia, and so any boko, or yes, indeed, a Uramu, now tie, a din on bob out the Yentie, hey, assemble the view of or say. The secretaries who have been collaborating to withdraw funds are to Aboni family Sebedi. Yeni kan Abusuapɛni Kofi Wusu. You also be no I Miss Priscilla Ofori and I say Odobroni and afei honorable omo can say Mr. but we can say honorable Collins Osu Amankwa. It almost just nipa me ensen and na one more aka bo mu abusua one more afa kwati kwan bi so na omo isika e dey fit Kojofosu na ye futuo mu. Nipa me ensen Abusuapɛni Kofi Wusu na Abusuapɛni Kofi Wusu. Afei Priscilla Ofori Odobroni and a Collins also Amankwa honorable former mention of MP family saying and a kabum and you mo na mako iska e dey fit futuo mu. Omo hwe mu che say say the family saying and after kwati kwan bi so a omo eyisika omo isika and so e dey fit Kojofosu na ye afutuo mu and so e honom na ye no nko a afei to so bi mu a omo say e kan sem bi and so e wo ase
I'll say their close relationship has created a system with no checks and balances, especially now that they fully know the committee has been dissolved. Let's say, the family and saying, and I'm saying they almost see bang now kabom na almost air kurantino. Edu be as ba ko kase ekoyi ska obi an kase obehwe die ntie bi abotanti ekoyi ska na wa check ewo fufuro so nti omu na akabo mu a obi aka se ekoyi ska no ma ko yi na de ompe so omu ye bia omu e de aye no so e ba ko ya aba beto dwa after to be more say their close relationship has created a system with medical kind no and from to be say additional concerns omu ha only be aka no ebi eni e kan say omu say ya billboards o mountain so abusia billboard ya mountain so che say 13th December nyankopon ya adomo a na that number yi eba so na no omo dwen ho a omo nti ase ha adwen fans wo ho na afi ba kon so say is say billboard see ya 13th December yi as it stands now they are not sure about 13th December no e man sem no kra no court nyanka sem ye that's why na yeguso adi nsem ye chi and afei say abusafo ni bi wa konti omu nya mai afei that number na fofo be wa konti omu na nya mai ko say chinchina na abusafo nya akwan bi so aye billboard say 13th December na dream doesn't seem right. I want money sutina or answer how back no. After back can be able to say public statement made by Ebenezer upon on UTV Entertainment on Saturday, the 22nd of November 2025, suggesting that the DSO Abine still support the old committee. Don't you say now no that on said you may also UTV United Showbiz. And now I've done TV reference Ebenezer upon Busiani, the Shabranti of Busiano. I would go to Jaw said Empo Sabio. Somebody to jaw hono HSS Semeka Sabina na dey so aban empu eda so etai committee ya yagu no otai wo mo achi saa na wo kan e na somebody to jaw madarma enti saa na ka tell you say Sabin sem ya to dwa e ma nanu me da Ebenezer upon ko to dwa e wo United Showbiz UTV Abraham Press Gifty etina dwam HSS empu ba for dey so aban etai committee ba ko no a eni ho biom no otai wo mo achi yen to be mo say actions that violate traditional protocols, disrupt family unity, and undermine the mediation process. Let's say, and I'm on two billion euro Koswa, Sabio, Mano, you for Mamani Amaniemu, Kakra, said an Amani Amania City, Afe, Sanso say, Abusian Kabomu, and Afe, Ebu and Intia, Anam and Shiamuya, Anum Ishia, war, Mr. Meka, Asama Hayi, and Tamkasia, and Shiamu, Yanam Sisiano, Ebu and Intia, and so on. And after almost trust me, won't say, almost as long we say. Say the baby any abisi chinchina yensi ekodwo fosu animu ya na yame adoma 30 December yensi ekodwo fosu nti ama omo kwa omo nya adwin bi say ene na ebia omo susu say nipa bi eho bone kodwo fosu ewo no mu enu so person pekwan bia so apekoti kwan bi so na yensi ekodwo fosu abra say bi abra no enya nkoye na amansan ehu akire ama nipa bi anim ehu ase it was say the direct family finds the insistence on holding the December burial deeply suspicious, especially given ongoing investigations, conflicting accounts from key individuals, and have unanswered questions regarding the circumstance of death. It's in say, and I'm saying, in Shimuku Koso, autopsy in Gusu Koso, you watch him say, be a Koso with Germany. Yeah, and the Yasa put a doctor I can see it before she said, and Yasa put one a year in Shimono, and a Ghana house of a be a Koso Ewaha. Sanson Afe, a year you decided Lumba, the Kunua, and Chimuna, a man sign Nipa, a band at Lumba. Omwa idin so betimi abo am ye hu de kun no e ma no ase we ka we ne ade che na we aka ofro na we tu aka ofro tin sem na mo ka no ensisi so no so ye baako e na afei ko mo se busa biem e fa Lumba wo mu de nam so amane wu ya obi amamu aye bia nti up to now mo hye da enya nhemu ye afa ko do fosu ehun ene dia eku no enso ehun e ho no afei it was me say this pressure serves no legitimate purpose. The family emphasizes yes, in say I go one say things na yensi 30 December. E she don fa Mr. Mekon emfa so die bia ene sabi bibi na so bia emra busuan no. Enti afi abusuan no e kire nsem bi mu ama by Grace TV, NTB, of a greater one TV so am share NTB or now my saying NTB. Yeah, you know say the family emphasizes the kind no family date has been approved. Let's say no funeral date. Yes. No funeral date has been approved. Next, Sabiam no say, Ebusian, Amansan, ancient to say, you see, the ancient Debia better than Baby, the ancient Sama Moka, and I say, you need Debian to be better than Baby, and your barco. Afe, Uncle, yeah, and now say, committee, yeah,
any to me say one more ever share that number yes that way you that number internet say what can there obusia panyin kofi su so ya obusia panyin say o to me so obusia that say me this year could do for so that way and I say bia enipa bi as a committee bi e was out to me na ba ko afi o say no funds may be used without authorization from the newly formed company. Say, and this one say, you go easy count for 2 months. I will be a committee for ya fire Pokemon count, Mama, consider Poma count, Mama Jina Jenfi count, Afe, Mama China, ya free park, also count, Abusiano so, more accounts. Ni quite say, you go easy can be free for 2 more blah. 1 more. Any now one any entry say won't call inquiry. And therefore, they are calling a call for calm, order and respect for due process. Therefore, says almost an anom afe, and I'm Sampunya afe. I'm saying, yes, I'm sure for by grace to be account me. I be get one hour life or yes, your life away. Account will be said. Yen share na yen more ye de be able to get 13 December be as some can. You want to move a now for your fan fiber and your papa enter with sanity. Ebra mre ya iwo mu ye bre mu odin na abusuantimi entna na omse nyame se won kasa ema pasoti nye din se de be ya sabi bibia be koso ne kwan so na yatimi aya funeral process e dey she begu akwan mu a e she begu akwan mu no ani be da ho obi abeti ase ye kata ne ma so afa she ya e de betu dwa fata lumba ye hu a obuo ye ni die sunku wom afa kodofo so ne bobre e ne dibre ho afa e de enkabo mu beba na bibia nso aye boko. And so, now what was going to say? The family remains committed to everything. I'm come and saying that to say, one more, I'm one year per se. The umpers on me and say, on per se, 1 year, yet your boss association ye, not a boom, and the barco. After a year, almost on boss say, I year, a young shamu, I could see a year, young shamu, I no quarter at the fact of your fosu, a new woman, and the namswa for your fosu, a year, yame edia, and so and so on, not so a barco. Yeah, you didn't want money more, and so more. And after it was to be more say, a unified and respectful approach, honoring the legacy of our beloved national icon. We humbly request, okay, yes, indeed. Omo say, sabi ni na kokowie na yeti ase na fei ye a year, and as you 2 amon bia a day and kabomu a di obuo ebeba afada number. Jaya obebo ye anyu mo obeto ye ene ni mo be ka o man gana na bomu e ka wiase na bomu enso ho enti omo wie na omo chese omo saman san pa se yenka omo mpai bomu na yemfa akomapanta omo ti isanse bra busuafo omo e bra emu oden na sabra no ka sei omo hu ba bia sabi womo emfa womo eni enche isanse asem wasie no etwa omo sumu omo yomo hwenye ye pata mu bi empata enti omo saman san pa se yemfa empaibo na fe yemfa akomapa enso enta omo chi na bibia enso enye na bibia enso enye boko nti kratai ebeto oja ya tieni e kratai omo chese omo ye the direct family tieni abusia omo ye the direct family of that number and omo chese omo ye the 14-member direct family committee na say aside a yearly committee ni ade no yes our 14-member direct family committee ya no se atie ya no ye nipa dunan ya isu se omo ye abusuafo mo ben kodwofo so yie pa ya me fa na currency yie na womo e ka sa committee no eti enhwe na 14-member direct funeral committee no womo esan ye baako aye wofa Robert Yapoku Jamfi ono ye direct anchor na se wofa Yapoku ena bodi ka se wofa Yapoku that number wofa ma me am se nua ene of Yapoku na mpo of Yapoku ye bonidin that number nyom owo to do sini obodin no say afies no ebe na afias so abusuafo ya di nhyiamu too many antikoni ye ma me am se that number ma me ti na Jamfi ni ala boy na obeka say Yapoku ni sa Yapoku no of Yapoku that number of Robert Yapoku Jamfi we that number e wofa ma me am se nua ye free of number ono e ka ho nsa hyase bi afen eye ma me Ernestina Brimpoma fusu onye that number enia ba pani yes ame Brimpoma that number bodu onye bebre mu yes akoso ya Brimpoma bia me nua ba hu chi won Faustina Fuswe akoso ya Brimpoma ni gift you obom din e wole nyumu esa bondin wo odo fa chen so kan
say na say one no pon wudi na wom it also that Lumba nuaba and afi you can be to boni pa mienu of ayapoku afi ma me Ernestina Benfomafosu afi osambo Mr. Mela Atakra edin na Mela Atakra that Lumba wo for asia odi kan na say won be obi for asifo ni na anan won so eka ho bi and afi family confidant and so eka ho bi yaw akosa yes ono anye papa shi woye abusuano chese tibeke se abusuano entuna se na woye ochem yonko nua ye oka abusuano ho na bibia omo ye bia no ode akoma pata achi na abusuano wo gidie sonko enso wonimu ya enye asem ketwa enso hono na afi pastor Sameje ono so ka ho bi afi Mr. Emmanuel Boete ono so eka abusuano ho na ye tiense Mr. Emmanuel Boete so woye mama akosha se wa enia I stand to be corrected anyway and afi Mr. Adomaku Nyameche na Adoma Kunyamiche your born, I grew up in a mind for Bogo Asante. That was one by that Lumba can say Adoma Kunyamiche to four. Adoma Kunyamiche was a quite that Lumba Chijano, a brand of Tiasi to Kahobi. And I say, Mamma Georgina, as you can hobby. I say, Mamma Gina Jenfi, as so Ekahobi, and that Lumba Maminia. I say, Nanahima, Georgina Nyanten, Ekahobi. At Mama China, also Kabusha for a free air park, also no Ahobi. Also a share Eka Kata home. I say, Nana, a Fia Kobi. Ono so eka ho bi na afi mama Konadu and mama Esther obi na aka 14-member direct funeral family committee no home ya wo share sansem we at the ebetu dwan so want kata here ba bontin it is written by the family press secretary for and on behalf of the Lumba family and so want we kata we ya enura ya busia enura numre no be se no wo twa bi na eba ebeto dwa ya enya sepeto akwento won de wo kire se eye no said ye now from 30 December eba so na billboards and na mountains no omo de omo guso akura mu se eye no ema so mche Charles Kojofosu that Lumba eye no Charles Kojofosu that Lumba eye no ema so on the 13th of December na omo kan Mr. ema so on the 13th of December ya omo kire nsemu ahye nyina so de ntia eye no any kwan say Mr. on you are mother home bo na ema so on the 13th of December. You know, hey, update a bit. Anyway, yeah, I didn't want to so straight away. And say, anyone did you know? Yes, I ain't can come. Imagine you like a crap. Nothing. Yes, I'm more with Enra. Of the penny cushion that came and some packet to jam and then somebody be updated film abba. Yeah, any kumana for you with the coso. A son of a your father yapima. Yes, I die humba. Say the being enough for the mama your boy and which you and so as some I was saying yes. Mr. Disney Dawson, Mr. Disney Dawson. Wow. Ha. Afe, Mr. Day, want to say good morning. I'm watching you live from Germany, Bremen. Not here, Mr. Day, man. That's so shame from Germany, Bremen. Say, I come to Mboko. They were your first of this year. And Afe, I come to Linda. Say hello, everyone. Hi. Many about Linda. About maybe about Kodia. And Afe, the Safo. Yeah, many about Papa. Wapa now here. Oh, see you. Good morning, family. Please come over. Come nice. Wapa. Say maybe about Kodia. Afe, the Safo. Say come good morning. I hope you are doing great. Wapa. Yakopa dum. The home of born in bamboo. Here. Say one so one a year. Afe. It also be a more Nana Hammond say good morning. I've been patiently waiting for you and Amidst say watch not break a crowd hall into the van Kobasa. Offering Nana Hammond BMC hope you are well. I hope you are well rested. Okay, Jaben there and so when the Nina Yamiasem. After Annette or say Miami about Precope as a Miss was say good morning, Kewusu. How are you today? About Pame someone so here. And after I say champions Usu, good morning, Miniaba, Mammy, what I must be able to there. And after Agnes, I do think we don't want objections today, Matia about Pamame. And after Mama Julian Abbey, oh, me, also good morning, Commander. Hope you're doing well, Mammy, Yamia Domi, here, so and so, oh, a year. After Annette says, good morning, Kewusu. Lord God bless you, mercy and grace in your life. Amen. Yamin Sharon, so Miami, Mammy. After your George today, I hope that you will get up to your penny, Matia. And after Mammy, as your champions, the letters are lying to the public to divert attention. The judge should have been a little skeptic. Okay, Matia, Mammy. Tomorrow, good morning, Brock. Please, how are you? Papa, who are you? Swim. We tell catch it. As the champions, the judge should just do the right thing. And I think comfortable. It's not true, Tom. They want public sympathy. You know, your bra. Okay, bra. Able to just say, your penny, and I call more and lawyers. Okay, yes, police security there. Yes, and yes, Thai security. Omo almost at Yasana Nibiaba na sa private security so ha say ya enya sempeto a enso ewo ehonomo ntebusia ye trust na church nsemu ya no comfort ka say wow to me say on say ebeto dwa enora say everyone ba be pf call them one and say ebeto dwa say ebusia pani ls enya ntie say enipa bi apese omo poison I am so be ever
nipa bi apɛ sɛ ɔmo poison abusuapɛni sɛ besra meka nipa bi pɛ sɛ ɔmo ɛbɔ abusuapɛni to so prefi court dɛm ase a na ɛno na ɛbɛto dwa sɛ ɛnokura biara anim saa sɛbi o ɛna ɛbɛto dwa wɔ court dɛm a ɛsɛ nipa bi pɛ sɛ abusuapɛni apue fi court dɛm a momfa nkyɛn me nipa bi pue fi court dɛm hɔ a ɔmo abɔ pɔ sɛ abusuapɛni pue fi court dɛm hɔ a ɔmo ɛbɛbɔ ne tuo ɛkɔ no ɛno a ɛna saa nsɛm no bɛto dwa wɔ court dɛm hɔ ɛma maame te mu afɔ court adwam ha lady says dabi ɛsɛ nuru saa sɛ yɛkɔbɔ bi tuo sɛbi o akɔyɛ obi ɛfɛ kyerɛ sɛ fasa so etu ɔmo fɔ ɔmo abɔfo mpanyinfoɔ bɛm ɛfɛ abusuapɛni tie security administration sɛ ɛkɔyɛ ɛna maame comfort sɛ wɔn ehun sɛ ɛnte saa okay mama wate a ɔdaro ma nti ɛno nso yɛ nsɛm no bi a etwa gu yɛ ɛwɔ ɛhɔ nom afei wɔn biem ɛna nadwe nkyerɛ nso aba afei ɛsɛ kyɛn those guys who were very slave to talk about the boys are not from Pakoso Machana said the boys rather are from Pakoso abusuapɛni nsa bɛgyina ɛyɛ wɔn ɔmo efi ɛkɔ wɔn kyerɛ sɛ ɔmo yɛ ɛkɔ ne Pakoso ɔmo nyinaa yɛ abusua baako but Machana nso bɛkyerɛ mu no korɛ paa ɛnso hɔ afei Nayosi morning Nayo bibi abɔkɔ deɛ afei Nayo biom say the women need Mama China to strengthen them and be their spokesperson. She's amazing and speaks well, knows their info and politicians to look at her. After comfortable, Mama Comforts from Germany. As a lawyer Kusi says did well yesterday, was able to detect Odobroni AI engagement pictures. I asked him, after Mama Cecilia Jacob name. And Mama Cecilia Jacob, Mama say hello, Copna, hi, mammy, a pumbo for the other man. Of your queer premper or the super coya dance also about say this okay. Dear, all the assembly about the view, and if you could say a woman in Ghana must try and work for their living instead of fighting for money and inheritance of their husband, Matia of Akofioki or here from Germany, of your mama, let me be so actually come on. I not James, I say this case is simple. This case is about document case, not hearsay. The judge can bring the judgment just 2 or 3 days. Mamia Kosia show the documents and why Odobroni not showing hers. I say more. Okay, I'll be free say yeah now be say me upgrade my network I be I 21 am other ma na just say is it quite use Wi-Fi me am director me so fuku bo share ma use Wi-Fi na so still na I na do be a Ghana network na na akwa but I hwe nyame da ma ko na manage so kakra e ko bas normal network kwa de bianka emma kra nti we say say nya ho abotre na ye hwe de nyame be ye but if you need to wadi na so ti bema awian gina faakon said the woman network na gina faakon say awian gina faakon yet me ko edi nkonim edi update na abramo afi edi safo mia ma de nyina se Friday there e be ucha anya se picture kra and afi edi safo biom say I can't wait and ko papa and afi Patrick Ajimodo say why are they rushing to bury him in less than 18 days. They cannot do it between January or March. Why the rush? Okay, and the correspondence. So they want to see the entire. Person see chance for you for so. 13 December. But me train na Belgium and na match baby. Yes, yes, it's really back for you for so. After Patrick Ajimodo say, well, all the family needs togetherness after the court case. So we are paying must not rush. And the correspondence. After T8K RTY say, get the intelligence unit involved with the autopsy. Let them gather report from the said hospital. Okay. Matiam Zemam Ebet. Judge is true. They must bury Lumba next year of January or March. Okay, let's be pronounced to say yes. Koyo Fosu. I feel basically no 13 December now. Well, you share live by Grace TV and also live on YouTube on Greater One TV. Yes, to me live and so our Greater One TV and so our hon. Afei, yet also be Jackie Brown. So apart from everything, plane tickets to Ghana are very cheap, so that would also help. Okay, Sabre no next year, January, March on tickets for Matia. Okay, March, Matia. Okay, wow. And then we share the apartment as a person doing. I say in March, they had a ticket to Ghana. I am not airful. And Matia, Jackie Brown, I say. Afei, in March, the kids are also in school. I say I was in Kebasu December. Yeah. After I'm watching Christiana say today I'm late. Good morning and what's going on, Papa? And then as usual, the cross examination will continue on. Sadia is yeah. The cross examination about custom. I was a penny. I bet so. Ejina Adakemu Sanso NFA and Yami Adomwa Odobroni and so Omona dance for Babi Jadakemu Nabia and so Akoboko and the share trading Punya coupon or so Edi and Boyana Bibia I asked me. After it also be a man. Why be not doing share up Makai and Martin Christian Diano. After Jackie Brown say this they stated match. Okay, also the stated match will be perfect to everyone, including the case next and the prayer. Yes, obviously match in the bois and Kwan Sukran Sabreno, no much transfer energy, you're between Abba and the Bian, so I have a call. Afei, why be a Juliet Amwako 3041 and say one cry without the seat top, that one says with a married man. That's more. And after Jackie Brown, say matches semester ferian here, meaning end of semester vacation. Oh, okay.
I see. And of a sweet bath, as you see, the case will not end this Friday. You mark it on the wall. So Matia, Brendan Kabia, and I eventually. Nana Marasi, good morning, bro. Good morning, Nana Jamara. We have a call here. Of a sweet bath 9852 say, it was your penny for 198. Of a more comfortable. I'm why is Collins causing trouble in someone's family? Yasamon. And after the service, please come now. I want to ask a question. If 2 billion is for billboards, how much will the tent, chairs, food, water cost? Hey, was your opinion? And I was say, I some of Papa, and one. And after man, Tejo say it's rather unfortunate that the pre-burial preparation of the late music icon have been reduced into politicking. This is born out of greed, whereby the families are divided into two factions. Okay, man, Tejo, you know some people chairman, and how drink pa. Of which is Pomas, I was opinion for one and move promas. Hey, sir, what publicities? Let's say catch the Bible for you. And after 2 4, let's comfortable. Okay, that's what you mean. I'm more comfort and no. After more comfort you to 4 and no. And after Mante George, and some of the immediate families think they should steer the affairs of the funeral activities to the detriment of the Busia penny, which relatively run counter to our customary rights. Okay. And after Yakusi. Esi Yakusi from Toronto, Canada. You're doing a good job. That's it. Nana Yakusi. So far, any other my yachi ame offer kwame adjuma fibia ya owo Canada. And so emame on any ere ama get ye boa ya owo Paramount Health Services of Toronto, Canada. Ebusia we just na metro so me say ebusia mo amhwe sa abre say Mr. Didi na ba se kwan so. A very important announcement pa say koba say bia obi e wo car bi na opese so boy ya say obi to be free. I know one for firms that are not obinya obiasa, but a subway say be obi kraka na ope obi ama or the air boat Uber and then them afford the abia. I was here, Mr. With the many obi. Yeah, just any pound the whole Joe or a trustworthy and a mere minimum pa to say we need pa or having to service one more say. So we work car, Mr. Mechanic on the paper. A present announcement, but we are car. Yeah, person what they Emma as boats or person what they Emma as Uber near Jabia. I was now one share down piano. I was Mr. From a number you will show ya on 0543 547065. Me pin number no comment section 0543 547065. Now fe me am kwetio Emma yenu brantia and hodwopa owo ahobrase na waye krado se obeye sa adwuma no na wadi no kura nso de amani pakọ na ntiase abe mesume won bi ya mehwe se sabi abusua me na media ni muti bibia enchia bibia enada number no mapin ni wo hono no enti se abusua ni di number se kwan so wo ka bi na pese odi e boat o pese odi e Uber ibi the mafo yes let's see e bi am so mapin number no me am private number comment section you we feel like abusua frame me na yen twenkomo na me betimi akona million the amount na bibia and so I ask be so any breast but we dey sakwanya wo sa na nka wo so no abdum yesa na bibia and so aye boko said dia esi etie car person odi e boat and I say eye Uber ibia mia media gina mo so nipa no buni pa ya mo se na hodwo oni obi o ha adwen na o se be ko bi frame sa be nyanya bi na afei na ibenya obi yeah, I was sabi also to was not really plan hodwo pa yeah why card so be adwuma no na bibia pedi she bia dan obi am ya me gina metina mo bi na bibia ye boko se be ya obi akoma e be to de yem meche one wa ode ba ne nipa no a na se yonko no na se nipa no a oba na obi ti ase no abaye adwuma misre na ofre na bibia enso aye asumdwe wona ba na etwagu e ho na afa ye nto so bi me so me ron so Georgia no Mantiano and afa to for Alex say where was the family when money was being sought for the one celebration? This statement is coming from Akosia Bempoma. Akosia said, "Why Papa she?" Obviously, said the immediate family. After it supposed to be my Paul Bako, Paul Ebuache. As if your opponent does not put his feet down and do this funeral on 10th December to avoid this drama, the drama. If he has to keep listening to everyone's concern, this burial will never be done. Okay, Matia, Paul, what Ebuache. After Nicholas Musoli is saying that was for the 1 week. In a tradition, he brings money, yes, but the final decision of the funeral do not rest with him, yes. I can't tradition say we are paying a couple Musiamba, my a year no. After Mantejo BM say, what is the essence of the chain of authority and command in the account traditional setup? Should the traditional authority be set aside because of the selfish and parochial interest of a sectional group? And also has some say. After me and comfort in 8 to 4 annum. After Mantejo BM Aba, yeah, I will say. Of people in the family, I think Ghanaians are closely watching the day-to-day actions of the family. After original PK 8731, I'm watching you from Germany, Dortmund. You're doing a great job, Pamela. Say original PK over here from Dortmund. Yeah, Dortmund for now. After Nicholas Musoli say direct family have
power, though they are not seen as leading the funeral arrangement. And I say, one being the Adora Nyakon. I say, good morning. I'm watching you from London. Okay, and so I'm not face. Somewhere else, Penny is doing the funeral with his side of the family and sideline the direct family members. I say, more. Afe, Doris Brimpoma from Ponce. Buenos dias means good morning in Spain. Okay, there's a or Chamo Spain Casem. And yeah, buenos dias, amigos, mon amigos, yeah, amigos, that's my friend, yeah. And I say, or see, Iman also used to say they should petition or two for rather than the social media is not sensitive. Please, okay, that's one petition. Sabi, Office of Hero, Akobia, Santico to Pohine, they will mention. Or any secretariat, Santini's secretariat, Matia, and I feel to for Alex, and so any mammy, like Casa, and so can be that share mammy, comfort your mommy, or woman. I feel could do as a match is good for everyone, okay, Matia. And I'm watching Kishan, I said, you're penny your mafia, though. And I feel I'm watching Kishan, say, are you sure you won't chop the money as good? There be, mammy, Sabi, Miami, the exam, on yes, sir, and I remember the exam will be. Emma means me de me ho elbow bi ya me nipa nye se bia nipa obi kwa fra me ka so produce na che ona me pese me pre me ho afina mama to me bo ase ya mia me yonko brebo me nim no pa che se abusia me nim no oben me pa me se be cancel kese ba oben me ya na ho dwo onye sa wadaroma enti onye sa kra ma me wadaroma kesi onye sa and afei story enso eyi eye obi ano and afei comfortable a enti nhye bia oba pese one me yonko ne hye no a na se mu nipa hye no a mia me gina mu bi na afei bibia ya so bi se be ya o beto na me yonko so wato no na bibia aya aso ke wadaroma enti mo mo ayesa ya ni beje won ya dawase pa enso e ho mze nya minti emeka obi akoma ama boy e wo sa kwan so afei comfortable me mama comfort enso e ka bi dia che to for and afei Anita Coleman good afternoon to you good afternoon Anita Coleman mama bibia boko de oba pa wadaroma e dan so be kan sa e wo ase na busia oni bibi let's have a brush up enra abusia pani cross examination no the course kakra na fa no so mama nebo enso mo na bibia enso nya boko e don so fa ba de to e bo ase nya brush ni na app nya go through na bibia enso ai boko here live on YouTube by Grace TV and also streaming live on YouTube Greater One TV and so on TV when your channels now so on by Grace TV and also on Greater One TV or YouTube and so on abusia ti atwa yam to your boss na fe yemra ensen some no na de aka bia enso anya so be kan kan ya de besi bia me sam ba shop enra yakoba ensa yakusi e provide aye ma me akoso asewa the original on that lumba more original marriage certificate on na ever dom court ni na ba court ni nkata yes fata ya na account ni no the buy and for Sunday and woman bia if the marriage registry so account ho bi enso e the buy and I want say Germany na wale course na German kasa until the translation yeah well English over Ghana say our official language is the Queen's language which is English language so we translating na as the by English language e bi na e dan court then no Nigeria no dey kan go through for them Odobroni lawyers say also go through the pro Odobroni lawyers e sha say go through no and I'm sure say omo je nkata no ya abantu nwa enye yie esanse omo say document na di omo di kan dey buy no e dey anura buy no omo di omo say ensusu ye bi e wo hu say be varies there are variations in documents no now if you say be nipa bi akọ draft bibi and if you say endorsement here wo ba akwachi and dey wo the other one is which no I say just say enya pe esesa kakra afi omo say scandal one dey kan buy no and dey nei aba no omo say headlines e wo no and so enya pe yes sir it's na account and omo so omo di tumu a eyeye and amaja dey say so dia or the man I catch for you can be say they can buy anyway in fact yeah no so buy or yes or the man I catch for yeah and I catch for no way adwuma no to mbo say no company na no mo hwe sam pass on mo kan so ye bi wo mo na so ye bi ani mo na sa bre no a na yakusi sorry chem say o da bi and so ye bi ani na e kata ba kwa na tie ni say the abba court enra no and na ye the original document I know any krata no ankasa na the only kind of bar court na no na extract na efa bi ya na court ehia ya omo dey pay but just say the ban no ni na kata na the full document na omo dey aba no it is susue bia and antem omo chemu at the chair court and so ho no chi na na busu apani na ofiusu sabi the famous of Japan Ghana dey busu apani o di pa dey bi say na busu apani ko fiusu obegina da kem and so ho no and afei penfo sha ase say the city na the bonds busu apani what the can say that the Lumba sabi empo ba Ghana na ma me akoso asewa e wa kontum Germany no se ko boss that Lumba ne eye
maame ne ma no bɛkasa na on phrase maame akɔso asɛ waso na o phrase third party so yɛka third party a ebi a nipa bi ɔwɔ nkyɛn so a na yɛfrɛ esie na saa deɛ a nipa bɛn na dadu ma phrase ne so ansa na ɔtumi ne ma no akasa ɛno ɔbɛsɛpɛ nkyerɛ sɛ onim nipa korɔ no edim ɛna afei wo se Odobroni ne ka asa asɛm kyerɛw sɛ ɔdo mpo ɛbrɛ ɔbaa Ghana no na ɔntumi ne ma no nkasa ɔntumi phrase ne yɛde akɔso asɛ waso ma no ne ma no akasa nti ɔpɛ sɛ ɔne ne ma no kɔ akasa that is what the third party nipa bi ɔwɔ nkyɛn baabi ɛna ɔfrɛ ne so na ɔne ne ma akasa nti ɛno nso ɛwɔ sɛ Odobroni ne ka asa asɛm kyerɛw na ɔbɛsɛpɛ dabi ɛkyɛn sɛ ɔwɔ sɛ abasa de dɛm saa bra na ɔtwɛtwɛ nsɛm ɛde aba no nkyɛmu no a wante aseɛ yie ɛna maa ne kɔka sɛ kɔdɔfo su ɛna ɛtwɛ ɛka de kyerɛ no na mmom ɛkyerɛ yi a yɛkyekyɛ wɔn ate aseɛ no wɔn sɛ dɛbi nyɛ saa na ɛteɛ eti nyɛ sɛ bi Odobroni ɛna ɛka kyerɛ no ɛnso wɔn ɛnam sɛ na nkyɛmu no na ɔnte aseɛ yie nti ɛna ɛmaa ne kɔba asɛm ɔno koraa no wɔn ni hɔ bibi Odobroni ɛna maame akɔso asɛ wɔ hɔ nti nyɛ Odobroni ɛna ɛka kyerɛ no emu nipa foforɔ bi ɛna kaa ɛyɛ saa asɛm no de kyerɛ no eti ahyɛsɛ deɛ na nkyɛmu wante aseɛ yɛn sɛ yɛkyerɛkyerɛ mu ɔbrɔfo yɛ abatwi na wahyɛ na anya nkyɛmu no yie ti na maa no kɔka saa asɛm no ɛna yɛ sɛ ɔbusua ɛwɔm sɛ kɔɔto yɛ a wɔaba abɛgyina yi wɔde ka bɛdi nsia da kyerɛ kɔɔto asɛm bi a ɔbɛka bia ɛyɛ nokorɛ yɛ a ɔbɛka nokorɛ akyerɛ kɔɔto ɔsɛ anokorɛ ɛna sɛ ante saa deɛ a woka sɛ wogye tum sɛ deɛ kɔɔto bɛka biara no sɛbi deɛ ɔbɛka wɔ kɔɔto biara no ɛyɛ nokorɛ nyɛ saa na ɔsɛ ayampa saa na meka ɛna sɛ saa deɛ pɛ mu sɛ ɛberɛ a saa asɛm wei a wode ano yɛ ban mu na wote aseɛ na wonim deɛ ɛkyerɛ ɛna womaa saa ɛyɛ mmuaeɛ no I put it to you that you understood the question and gave that answer. I'm saying, there be na nte saa ne mo de oka ne sesi ase wonim nipa korɔ no different person kind on kind nipa korɔ na ye no korɛ isan sɛ saa brɛ no wan tinchemu na se yie ti na ma ne kɔ ka sɛ na Odobroni ne ka kyerɛ no ɛna afei ɛto so sɛ ɛne apɛ pem wo sɛ obua na okɔɛ na akɔ fi na akɔ da dwen ho ɛna wo yɛ wa dwen sɛ ɛnyɛ wa bɛsesa wa no aka asɛ foforɔ ɛna sɛ pɛnsi da bi nte saa da na sɛ wɔdi kaka nkyemu na wan tie asie yie ti ma ne ka asa asɛm no ɛna afei wo sɛ na okay dey twato a woni ko yofo so that Lumba kasa aye and also we no dey okasa okay na obo he has forgotten the last time that Lumba e kasa and na you say na that Lumba port as yebusia na ne kasa na mo ntem ko no say kodofo dia so no ntem go papa na o mo ntem go pa na emom enam say sekyere ni ba kodofo that Lumba na onya daje na abire bia why busy na ora na ofa anwom to ne ade na oyɛ nti no na o mo ntem ko na so onya akonya ne nkasa wo fon so emom enye say bia mesere kam na o mo ntem enwo and afei ɛsɛ beto dwa bi mu a ɛyɛ de pim sɛ na busua o kai bra o de fusu that Lumba on sɛ nsɛm beto dwa sɛ that Lumba na nka okɔpɛ ehene adi ɛwɔ ne kurom paako so ama bibi nti yam sɛ kunya no nyɛ sɛ yam sɛ ka bibi nti yam fa kunya no ama no ɛsɛm we bɛyɛ de Japa o yɛ man Ghana ha sɛ that Lumba na okodi hene ɛna bibi nti yam fa ama no yɛ mo kyɛ sɛ no kura mu nti na ma no kɔbɔ nyom ɛyɛ kɔn na busua ade pa ba fi nti mu wana na wodi musunsun pa de pagui ha o kai sa ayam ya e ba no eno so ye ga se buja pe no kai bra na kodefo su ope akunya adie no na ope pa koso akunya adie na be sante ne brempo na e buja pe se o kai pa o kai e na ye de pim se sa bra no o ne oba won chen san se na ye buja pe no so there be na sa bra kwa nyo no ana ko fu su na ye buja pe ni sa bra no na sa bra no mpo no na on fa no for ahensam mu se akunya sie ni ade na on fa no kra enfore mu ye ntoso bi mo se ya plan bi am say afei ye den krata bi e bae ya ye de bribe so pen say ne on to was na krata de abere no ye nhwem ye nhwem nsem kakra e so pen tu twa so sa ono ontimi enkenkan on say dura bi ana akenkan ya na no fi ko ni mo no ebi kwa na otebrofo no ba akenkan no ya na dura bi a akoye den kakra enso ade ama no be kire na echiche mu kire abusu pen na no tim sa krata no e bae no eye Mr. E.T. Akono ena ede ema no na no ye bra that Lumba bi o tua na maso kufi so akonto mu a na sika no bi o anya Ghana sika se abrochefo sika bi ena wom ya bia asesa ya mu adanse ne ade nyina e ka ho bi nti eye school fees another Lumba tua ede ema ne ma no e wo Germany akonto mu ena face ade a obo Mr. E.T. Akono bi se Mr. E.T. Akono de man no ena we ade pem se ne sa ade afa de what atum se Mr. E.T. Akono o that Lumba busuani sabi o Mr. E.T. Akono or that Lumba the business partner what you have to say Mr. E.T. Akono or that Lumba the business partner na onye ni ase de kire wo kire mso Odobroni awade that Lumba nua no mo ekoye no na Mr. E.T. Akono or your brother ya okobie no eno na o kire mse oh eno kwen say Lumba that Lumba ti ase no no obi a on tie enkasa na otai ekra ne nsem na wo ye din ba edi onko kwa that Lumba ye nyame de awie ye no na oba behuru sa ensem we
ɛna afei ɛtɔ so bi ɔsɛ na sɛ ɔka kyerɛ court sɛ Lumba ɛwɔ Odobroni ɛwɔ afɛnpio no dum na ɔkyerɛ sɛ yɛwɔ reasons bi nsɛm ntiɛm a Lumba ɛware Odobroni na ɛdeɛ nti ɛna ɔno sɛ reasons na ɔka sɛ no nti ɛma Lumba ware Odobroni no ebi de deɛ ɔno objection ɛbaeɛ ɛma afei ɔmo to aso a ɛna afei bedu sɛ paragraph 17 of abusuapanyin witness statement ɔde ba nkyerɛ sɛ abusua no ɛyɛ Lumba abusua no agye Odobroni tum sɛ ɛyere ɛma mpo maame akɔso asɛ wama ɛna ɔmo ba Ghana ɔmo fɛ Odobroni sɛ mama mom ne adeɛ abusuapanyin sɛ ayin ɛnɔkorɛ ɛna afei yɛbusa sɛ nti saa nsɛm a wotwɛ wɔ witness statement mu no you still go by it wo so agyina mu sɛ saa nsɛm no no ana woka na ɔsɛ ayin ɛnɔkorɛ ɛna yɛbusa sɛ okay nti saa deɛ a abusuafoɔ ɔmo gye Odobroni tum sɛ Lumba yere yɛ mpo maame akɔso asɛ wa ɛma ba Ghana na ɔmo ka mom no sɛ abusuafoɔ agye Odobroni tum maame akɔso abɛmpɔma na wɔka ho bia na ɛna abusua sɛ dɛ bi ɔno sɛ ɔnkae na mmom deɛ kyɛn sɛ ɛbɛrɛ a ɔkɔɔ hɔ no ɛbɛrɛ a Lumba wuyi a ɔkɔɔ hɔ no ohun sɛ Faustina Fosu ɛna afei maame akɔso abɛmpɔma ama no koraa na ɔmo nyinaa na maame Faustina Fosu na ɔwɔ hɔ no bi yɛ a ɔmo nyinaa gye tum ɛna afei maame akɔso asɛwa ɛma no mpo na wɔn ɛfrɛ Odobroni mama yɛ ɔho wɔn nyinaa wɔ hɔ nom nti wɔn nan adwene sɛ mpo Calvin yɛ Lumba baa friend sɛ Calvin yi ɛne maame akɔso asɛwa ma yɛbusua me ba mo fa kyɛme maame akɔso asɛwa ɛma yi na ɔdwene sɛ ɔmo nyinaa koraa ɛyɛ Lumba ɛma ɔmo nyinaa ɛyɛ Lumba ɛma ɛnso ɛwɔ ɛhɔnom sɛdeɛ ɛtiɛntiɛ no so ɛyɛ nsɛm no bi a etwa gu yɛ yɛde no nso mu nkyɛmu ɛsom no afei ɛtoa so bie mu a nti wɔn deɛ abusuapanyin ɔso na ɔdwene sɛ maame akɔso asɛwa ma Calvin ɛne wɔn aka no koraa na ɔmo nso ɛyɛ Odobroni ɛma ɛna afei yɛde puma abusuapanyin sɛ nti na yɛ abaayewa ɔka abusuafoɔ no a asɛbio agye Odobroni tum no ho bia na ɛna no nso ɔse ɔnkae ɛna yɛbusa sɛ ka kyerɛ yɛ abaayewa yɛ a waka n'asɛm bi atwa mu yi ɔno kura wu fie bɛɛ mu ɛbɛrɛ bɛɛ na yɛ abaayewa wuyɛ abusuapanyin nso wɔhyɛ na nkae bere a yɛ abaayewa ɛyɛ nyame ɛdia ɛnso wɔ hɔ no afei lɔya kaa sɛ mɛde pem wo sɛ yɛ abaayewa ɔwu fie duonu yɛ atwa mu nkunie yɛ abaayewa died 20 years ago abusuapanyin sɛ ɔnhyɛ da ɛnkae ɛna afei yɛbusa sɛ abusua ɔkae ɛbere a ɛyɛ yɛ maame akɔso asɛwa ne maame ɛyɛ nyame dia ɛna ɔkyerɛm sɛ o ɛno sɛ ɔkae sɛ yɛbusa da ama na kyerɛm yie nso dada ɛna afei yɛbusa biom sɛ wosɛ bere a maame akɔso asɛwa ne maame wuyɛ no na ɔni hɔ yɛ a wankɔ yɛ ne bi na ɔsɛ ayin ɛna afei wosɛ kyerɛm sɛ ɔsɛ Lumba ka kyerɛ abusuafoɔ sɛ ne nsa aka akɔso asɛwa krataa na ɔsɛ krataa bɛyɛ ɔsɛ krataa yɛ awareguo krataa na ɔsɛ ano korɛ ne nsa aka krataa na mpo Lumba nsa aka krataa no sɛ o deny allegations bi sɛ maame akɔso asɛwa allegation bi a sɛ Lumba na ɔbɔ no afei nkwadaa bɛyɛ sɛ dunson ne adeɛ yɛ a Lumba awo wɔn nyinaa no ɔkyerɛ sɛ ɛnte saa yɛ o deny ne nyinaa nso ɛwɔ ɛhɔnom sɛdeɛ esi etia no ɔno kura abusuapanyin yi hwɛ mu kura na akoto dwa sɛbi o mesɛm ka Lumba efie ne n'agyapadeɛ bi a ɛwɔ Germany no saa bere maame akɔso asɛwa no ɛna atake over Lumba agyapadeɛ ahodoɔ yɛ a ɛwɔ Germany aburokyima mu ɛna ebusa sɛ okay na saa na ɔka deɛ a ɛban sɛ na wohu yɛ ɛna wɔkyerɛm sɛ o ɛnokwan sɛ ɔno ɔyɛ mu hwehwɛ mu ɛna ohun sɛ nokorɛ saa na ɛteɛ okay ɛna lɔya de pem sɛ ne sɛ wohwehwɛ mu ne sɛ obi ɛkyerɛm sɛ wohwehwɛ mu kyerɛ sɛ obi na aka akyerɛw ɛna ɔsɛ anokorɛ obi ɛna ɛka kyerɛ no ɛna ebi sɛ saa deɛ ɛne ɛhwan ɛna ɛka saa asɛm no ɛkyerɛw ɛna ɔsɛ o free bread kɔdwo fo sɛ Lumba yɛ nyame deɛ nipa bebree ɛna ɛka asɛm de kyerɛ no ɔmo dɔɔso paa ɔmo a mesrɛ me ka ho nipa bebree a ɔmo ka asɛm kyerɛ no ɔmo dɔɔso paa nti nokorɛ sɛ nam sɛ nipa no dɔɔso na ɛyɛ bebree nti bɛyɛ den pa sɛ ɔbɛkae sɛ o asɛm wei kura asom asi anaa ɔbɛti na ɛka kyerɛ me anaasɛ asɛm wei kura nipa wei anaasɛ nipa wei ɛna ɛka kyerɛ me nti nipa no dɔɔso nti yɛ ana ɛyɛ den pa sɛ ɔbɛkae ɛyɛ nipa korɔ yɛ a ɔka asɛm no pɔten ɛnso ɛde ɛkyerɛ no ɛwɔ ɛhɔnom afei ɛtoa so bie mu a yɛtoa so bie mu no afei yɛdi nkɔmmɔ a ɔse okay saa deɛ a ɛneɛ hwan na ɔkyerɛ sɛ nipa no dɔɔso na afei ɔkyerɛ biem sɛ lɔya de pem sɛ meputu kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ obiara na ɛka kyerɛ wo nti na wɔbrɛ yɛ a wontumi mmɔ nipa nti sɛ asɛm bi sɛ obi aka kyerɛ ɔbɛkae sɛ asɛm asi ana ɔbɛnti na ɛka kyerɛ wo nti nyɛ obiara na ɛka kyerɛ wo nti na wontumi mmɔ obiara din ɔsɛ dabi ɛnte saa obi na ɛka kyerɛ no afei lɔya sɛ ɛnyɛ mede pem wo sɛ saa nkrataa nyinaa yɛ a wɔde ɛba sɛ akɔso asɛwa divorce letter no ne nyinaa no ɛyɛ bɔ sɛ mu ka wɔn a wɔkɔtena baabi akurukyire agu baabi yɛ a ɛne nyina so biara mede pem wo sɛ saa na ɛteɛ ɛno nso ɔkyerɛ mu sɛ o dabi ɛnte saa na ɛnyɛ sɛ bi a wɔn
ɛna atena baabi akukyire saa nkrataa no ɛde ɛba ɛbɛka sɛ maame akɔso asɛ wakrataa a ɔde bɛgya awadeɛ ebom ɛyɛ nokorɛ paa yɛ a wayɛ mu hwehwɛmu ɛho sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛno nti saa na ɛteɛ ɛna afei yɛbusa sɛ n'abusua saa hwehwɛmu yi wɔn na ayɛ yɛ anaa ɔsɛ o ɛhɔ no Odobroni lawyers no ɛyɛ objection ɛnso objection no ɔmo bɛn mu sɛ ɔdɛm ni kwan sɛ bi yɛ busa saa asɛm no ɛna maame te mu afɔ her lady ɛbɔ overrule objection no ɛno nti maa abusuapɛni yɛ ano kyerɛ mu sɛ yɛteɛ ne sɛ ɔyɛ abusuapɛni deɛ ne nso ɛba ɔyɛ abusuapɛni nti bɛɛ abusua no mu sɛsɛm ne adeɛ a ɔmo nyinaa yɛ nhwɛmu ebom sɛ ɔmo yɛ nhwɛmu ɛma ɔmo hu sɛ saa na ɛteɛ nso ɛwɔ ɛhɔ nom ɛna afei ebusa bi mu sɛ asɛ wa waka dap sɛ maame akɔso asɛ wa ɛdadulumba ebusu agyapadeɛ ɛne okay wa waka sɛ maame akɔso asɛ wa dadulumba n'agyapadeɛ ɛne ne nneɛma yɛ ɛwɔ Germany aburokyima mu nyinaa no mesrɛ me ka ho ɔsɛ maame akɔso asɛ wa saa bere wɔ no ɛna wagye ne nyinaa yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa na wobɛtumi aka agyapadeɛ no bi akyerɛ ɛno sɛ ɔno ɔnkɔ Germany ɔnkɔ Germany da nti ɔntumi nkyerɛ agyapadeɛ no sɛ ɛyɛ fie ɛyɛ wei ɛyɛ car bi ɛyɛ business bi ɛna ɔno deɛ ɔnkɔ Germany da no ɔtumi akyerɛ mu nsɛm ɛna afei ebusa biom sɛ na wonim sɛ maame akɔso asɛ wa ɔne sɛkyerɛni ba kɔhwɛ fosu sɛ ɔmo na akɔ ayɛ sɛkyerɛfoɔ yes sɛkyerɛni ba a ɔte ɔda aseɛ akɔso asɛ wa deɛ mebu ɔne mefa ne nni agorɔ sɛkyerɛni ba a ɔte ɔda ase ɔmo nti metwɛ soɔfo kwan ɛyɛ nsuta soɔfo de hyɛ ɛfɛ dadulumba nsuta ɛkɔ de hyɛ wonim sɛ maame akɔso asɛ wa sɛkyerɛni ba nsuta soɔfo de hyɛ ɛne dadulumba Charles kɔdwo fosu sɛbi nsuta ɛkɔ de hyɛ ne paako so de hyɛ wɔn mo aware ɛna ɔsɛ o ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔno ɔnhyɛ dɛ nim na deɛ onim ne sɛ na ɔmo ware yɛ ɛwɔ Ghana ha na obiara ɛnka nkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo kɔ ware wɔ Germany nti obusa sɛ wonim sɛ Lumba ne maame akɔsɛ sɛ ɔmo ware wɔ Germany ɛna bisapɛni sɛ ne deɛ onim na deɛ onim sɛ ɔmo ware ɛwɔ Ghana ha na obiara nka nkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo kɔ Germany nso ɛkɔ ware afei ɛtɔ so bi mu ɛsɛ a ɔka wɔ paragraph 3 nkyerɛmu a ne ba witness statement no paragraph 3 sɛ sɛbio ɔmo aware ɛwɔ Germany ɛna ɔsɛ o deɛ onim ne sɛ deɛ onim paa ne sɛ ɔmo ware yɛ ɛwɔ Ghana ha sei ɛno ne deɛ ɔno bisapɛni onim yes so you said in your paragraph 3 that they allegedly married they married in Germany no so there be on you say Ghana ha and on worry after to so after you be on say maame akɔso asɛ wa one see that Lumba ɛfa ɔdo ɛsan sɛ yɛnti one see that Lumba ne sɛ Odobroni ɛne no anware no nti na one see that Lumba no na no ukyire mu sɛ ɛnso wɔ hɔ no okay yes nti abusua ɔmo te pim abusua pani sɛ the people say because akɔso asɛ wa didn't see Lumba after married Odobroni even shows their marriage wasn't in the system let's say abra on say ɔmo deɛ ɔmo asɛm ɔmo ka ne sɛ maam abusapɔni kyerɛ mu sɛ Odobroni ne dadulumba aware ɔsɛ abusapɔni ogyina sɛ Odobroni dadulumba aware ɛna ne witnesses wɔn ɔkyerɛ wɔn sɛ mpo deɛ nti a maame akɔso asɛ wa wɔn siw dadulumba abira dadulumba ne Odobroni ware ne sɛ maame akɔso asɛ wa ne dadulumba aware ne eni wɔn biem esiane sɛ ɔsɛ nka wɔwɔ biem a ɛna nka dadulumba sa akɔ ware obi wɔ abirɔ saa maame akɔso asɛ wa ware a maame akɔso asɛ wa ɛbɛsiw no ɛna ɔyɛ asɛ asɛm a ɔka witness statement mu sɛ maame akɔso asɛ wa wɔn siw dadulumba ɛbira dadulumba ware Odobroni nyinaa ne sɛ maame akɔso asɛ wa dadulumba wɔn aware ne ni hɔ biem sɛ wɔn siw no nti wɔn nyinaa so bia yɛ ɔde bɛsiw no ɛno ɔkyerɛ mu sɛ ɛna ɔkyerɛ mu sɛ o deɛ kyɛn sɛ onim sɛ saa abirɛ no na maame akɔso asɛ wa da so dadulumba ware a anka maame akɔso asɛ wa bɛsiw dadulumba abirɛ ɔkɔ ware Odobroni sɛ ɔmo si sɛbi dadulumba ware Odobroni ko bɛsiw dadulumba for bigamy ɛnso wɔ hɔ ɛna ɔkyerɛ mu sɛ na woyɛ aware maame akɔso asɛ wa ne nsɛm yɛ a nkyɛn mu ne complaints a ɔde aba bɛdan court yɛ ana ɛna hɔ lawyers no bi ɛbɛn mu yɛ sɛ ɔmo object yɛ but the objection no was overruled ɛna hɔ abusapɛni yi a ɔkyerɛ mu sɛ ɔno deɛ onim sɛ na ɔmo aware wɔ Ghana ɛna afei ɔno ne wɔn Germany hɔ nom nti oni Germany hɔ bi na wɔn hunu ebi a ɔhaw ne amanya na sɛ problems bi ɛne complaints bi a maame akɔso asɛ wa ɛnso ɛrezi yɛ ɛwɔ hɔ nom afei yɛtɔ so bi wɔn say I put it to you that you were aware of their civil marriage that's why you were talking about bigamy na sɛ onim ɔmo awadeɛ ɛwɔ mmerɛ mu ɛwɔ Germany mɛ mo ti na ɔka bigamy ho sɛsɛm ɔso ɔda bi ɔno abusapɛni kɔ fi so onim bibi asa na deɛ nti ɔka bigamy ni sɛ onim yie paa sɛ yɛ nɔkɔɛ sɛ dadulumba ɛne maame akɔso asɛ wa na ɔmo aware a kasa abira dadulumba kɔ ware Odobroni no nka yɛ dɛn yɛ a maame akɔso asɛ wa ɛbɛsiw dadulumba nti na ma ɔka bigamy ho sɛsɛm no ɛna afei ebusa sɛ na ɔmo divorce no sɛ ɔsɛ ɔmo agya awadeɛ abusapɛni o abusapɛni o deɛ ɔse dadulumba ɛne maame akɔso asɛ ɔmo agya awadeɛ nti ɔmo divorce certificate no ɔwɔ bi ɛwɔ hɔ anaa ɛna abusapɛni sɛ daabi ɔno deɛ nyame no kura nie
Sebi as what I call in America, and original court and so one team I cancel that the honorable court is a court of competent jurisdiction being backed by the law and constitution of the Republic of Ghana. And the on team I cancel more in him. And the question say only a year that the Lumba ɛne maame akɔso asɛwa ɔsɛ ɔmo gya awadeɛ deɛ nanso wɔn ni wɔn divorce ɛyɛ certificate bia wɔn deɛ ɔka sɛ obi ano ɔboa ɛne yɛde pin biam sɛ na onim sɛ maame akɔso asɛwa ɛso egyina mu a yɛ ɔkyɛ sɛ lawyers ne adeɛ ɛne maame akɔso asɛwa gyina mu sɛ that Lumba ɛnware Odobroni ɛne ti wɔn aba court onim saa adeɛ ɛno so ɛne wɔn onim saa na ɔno deɛ onim sɛ yɛn ti ɛba court ne sɛ yɛba court ɛba abɛhwɛ deɛ ɛsɛ wɔyɛ kuna ɔbɛkyɛ tiɛ o ɔbɛkyɛ pɛn sɛ ɔno onim sɛ maame akɔso asɛwa ɛsiw ɛdi asɛm aba court ɛkyerɛ mu sɛ ogyina mu ase that Lumba anware Odobroni ɔno deɛ onim ne sɛ court a ɛba yi na ayɛ sɛ ɛba abɛhwɛ deɛ ɔbɛyɛ kuna ɛno ti na ɛba court ɛsan sɛ maame akɔso asɛwa ase ɔmpene ɛma Odobroni ɛnyɛ kuna no ti ɛna yɛba court ɛna yɛakyerɛ sɛ ɛnyɛ mɛ deɛ pem wɔ sɛ awadeɛ biara nkɔ so ɛwɔ that Lumba ɛne Odobroni ntɛm ɛno nti ɛna maame akɔso asɛwa wɔnsiw Odobroni for bigamy ɛna bɛsɛ wɔn nsi dɛbi ɛnte saa na wɔyɛ nhwɛmu yie wɔyɛ nhwɛmu akosi aseɛ yɛn nhwɛmu ayɛ akosi aseɛ nyinaa akokɔ wie sɛ that Lumba wawa Odobroni yɛn yɛ dɔɔno wahyɛ ne kawa yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa nso wɔ hɔ ɛna afei lawyers ne bi ekyirɛ mu sɛ ɔmo ba abɛkeka nkrataa ne bi yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛho kyerɛ mu sɛ ɔno exhibit ne bi ade baayɛ no exhibit D1 exhibit D2 yɛ a ɛno 1 September 2025 wɔn abusuapanyin wɔkyerɛ mu sɛ Odobroni ɛne wɔn a aka nyinaa edi adanseɛ ɛkyerɛ sɛ sɛbio that Lumba ɛne maame akɔso asɛwa na ɔdɔ da so wɔ wɔn ntɛm ɛna abusuapanyin hɔ no menhyɛ mu yɛ ɔsɛ exhibit D1 and D2 on 1 September 2025 ɛkyerɛ sɛ wɔn abusuapanyin Odobroni wɔn a aka nyinaa no edi adanseɛ sɛ sɛbio ɛneɛ na Odobroni that Lumba ɛne maame akɔso asɛwa adanseɛ yɛ a aba yi kyerɛ sɛ ɛneɛ na ɔdɔ da so wɔ wɔn ntɛm abusuapanyin sɛ akoma akɔso kakra yɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno ohun krataa bi anaasɛ adanseɛ bi a ɛkyerɛ saa yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na ɔkyerɛ mu sɛ mpo koraa no Odobroni ɛka maame akɔso asɛwa ho ɛma na ɔtwe da ɛma vigil ne adeɛ na ɔhwɛ nyinaa biribi akɔ so asomdwe kwan so sɛ ɛyerenom yɛ akɔdwofo so aware wɔn na nti ɛma no koraa ha adwen sɛ maame akɔso asɛwa ɛde adanseɛ ne adeɛ bɛkyerɛ mu sɛ ɔno nko ne yere yɛ a yɛawa no afei ɔmo toma so bi mu a bɛbɛn kyerɛ sɛ na ɔhwɛ abusuatie ne yɛ na ɔhwɛ n'akyi ti afei nsɛm kakra nsɛm bi epie ba na ɔhwɛ it was after the 1 week ɛna ɔno abusuapanyin ɛkɔfrɛ Odobroni asew na ɔhwɛ n'akyi na abusuapanyin kum Odobroni ɛkɔfrɛ no asew ɛna maa yɛ maame akɔso asɛwa ɛne maame akɔso asɛwa ɛyɛ ɔkɔ ɛfrɛ sɛ maame Georgina ɔno di kan kɔsi adaka mu no ɔmo bu fu yɛ ɛma ɔmo yɛ sɔm de asɛm no ba court enti no asɛm no kɔ di kan kɔ mesrɛ me ka menhyia ɛfa yere na ɔsɛ di kan te sɛ kɔ na asanteman kɔ so na ɔsɛ kɔm twitwi ɛna ase ɛma nanom ɛtena asɛm no so nti abusuapanyin kan nyinaa wɔ court ɛna ɔkyerɛ sɛ mpo wɔ menhyia hɔ no maame akɔso asɛwa adamfo bi ɛfrɛ sɛ maame Georgina ɛde ne nsa hyɛ papa hyee so ɛka sɛ papa hyee aka ɛde akyerɛ maame akɔso asɛwa no ɔmo aka sɛ saa na ɔmo ka abusuapanyin kan yɛ sɛ insurance benefit bi wɔ Germany a sɛ kɔba sɛ maame akɔso asɛwa ɛte aseɛ ɛma Odobroni ɛyɛ kuna ne bi a ne nsa ɛnka saa nneɛma no ti nyinaa ka ho bi na maame akɔso asɛwa saa deɛ ɔmpene ɛma Odobroni ɛnyɛ kuna ne bi ɛnso ɛwɔ hɔnom sɛdeɛ esi ɛteɛ afei yɛtoa so bie mu a afei yɛtoa so a ɔde ka kyerɛ court ɛwɔ hɔnom ɛna afei yɛtoa so wɔbɛkyerɛm sɛ so your answer suggests that there was a civil marriage between Lumba and akɔso asɛwa ɛna ɔkyerɛm sɛ ɔno abusuapanyin ɛberɛ a ɔbɛhu sɛ maame akɔso asɛwa ɛwɔ insurance benefits bi yɛ a wɔsɛ ne nsa ka ɛfiri that Lumba nkyɛn sɛ sɛbi ne yere no mpo no onim sɛ that Lumba ɛne ne yere maame akɔso asɛwa agyae deɛ nanso na ɛnam sɛ onim sɛ mo agyae mpo a sɛ bi ɛsɛ sɛ ɛkɔba sɛ ɔyere that Lumba ɛyere no na mo da so awadeɛ a wobɛnya nneɛma bi wɔ Germany ɛyɛ insurance benefit bi ɛwɔ Germany na biribi ayɛ bɔkɔ nsa kɔntina ɔno abusuapanyin ne bere yɛ ase ne saa deɛ a ɔbɛka maame akɔso asɛwa ne Odobroni abom na ɔmo nyinaa ayɛ kura sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛbi maame akɔso asɛwa ebenya deɛ sɛ fɔtɔ bi a ɛsɛ wonya bia no obenya na ɛnhwɛ no but ɔno abusuapanyin na ɔyɛ aware sɛ maame akɔso asɛwa ɛne ɛyɛ that Lumba agyae nanso ɛnam so wɔte sɛ obɛtumi kɔ anya mfasoɔ bi insurance bi afiri Germany ɛno ɛna yɛ sɛ ne saa deɛ amema ne nkɔ mema ne mma sɛ bi a sɛ wɔne mede hyɛ kɔdofo so agyae na wɔkɔ saa kɔ nti mɛyɛ deɛ mɛyɛ biaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obɛtumi anya saa benefits no na gye sɛ obɛnya saa benefits na gye sɛ wayɛ kuna sɛ na ɔbusuapanyin mpo onim sɛ maame akɔso asɛwa that Lumba agyae wadeɛ deɛ so ɔbɛma no ayɛ kuna no bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obɛtumi according to obusuapanyin no obɛtumi anya saa benefits no ɛwɔ Germany ɛyɛ insurance benefits no ɛwɔ Germany ɛnso ɛwɔ hɔ no ɛna wɔkyerɛm sɛ nti saa berɛ afei mpem mmienu du wɔtwe
2018 the divorce letter about Montana Church 2018 no church and sabda divorce letter by in the year 2018 na ma me akoso ase one that number no mo da so aware and the person say oh there be sabra no na awade bia ni omo entem and yet also be say okay sakata no ya ma me akoso ase wa na I refer to no say legal wife every Japanese one no jitu a enye yie I also be more I say okay and sakata no free fa and na e ba every Japanese say kata be and you say kata you free ma me akoso ase wa ho na eba Japanese e wo say wo ba Japanese ko say ma on free Odobroni yire and no no free fa na Japanese so kata free ma me akoso ase wa lawyer so and a bar or no Japanese and chain okay tell no so I want no and I from say what the dance here be a car I witness statement no na say just say ujina sa dance so yeah una so and sa dance here or the car on Japanese eye no kwepa and I photos him say let's say sa dance here no the car witness statement no e bu nsem na ade wo nyina no otitum ya wa no makwan Japanese eye and I okay sa dia kata let be a war or dance here the boy no say ordinance marriage be our honor between that Lumba and Mamia Kosa Sewa. And the prince or no, he doesn't know about that. I know they will say any more sem to cannot so. And if HM say, now exhibit D11 and that D11. Of the penny, well, let's actually come Mamia Kosa Sewa say, Sabi, so you can't be grand. Someone of whom Bobo, I am not to overcast answer to ya. I love your penny, no, as a cat about what is no Kamamia Kosa Sewa check out by say, Uja that Lumbano. So much as on no Kamamia Kosa Sewa. Omo makwan se wo yekran bia na adom bi e na aso so tina omo na yekran bi o kai se bi se ekoso e wo honom se Japanese letter to Akosia Sewa that said it would take grace for them to add Mama Akosia Sewa's name as part of the widows. Are you the one who instructed your lawyers to write that letter? Wona o ka chole so omo tre sakata na Japanese ai ona ka chole so omo tre sakata e na just bi am say na brother Lumba ye nyame dia no officially amama na amane kwan so ko say Mama Akosia Sewa o say and I say I'm the son of Kokose no I am the son of Kokose and I'm say what can obedwam and the court say opo say ya Mama Akosia Sewa and Odobroni na ekuna Japanese and sa and kre and if you be say to be say na paragraph 24 no ye ten say Odobroni enko a na Ghana ha or contribute to that Lumba ye as Mama Akosia Sewa dey obai ebe chi akeke the Japanese eye no kwe Odobroni nko na waboa that Lumba ye ye kone e ba kone abedie Mama Akosia Sewa dey obachi akeke the Japanese eye no kwe and you say na busia o funeral committee bi e wo ho ya wate an I funeral committee wo ho no and you say na funeral committee na wate no e oni pani bi wo ho a o musi Mama Akosia Sewa na wo so ana the Japanese eye no kwe Mama Akosia Sewa no a e di nipa mienu bai Abusateni o Mama Akosia Sewa na e di nipa mienu bi bai say omumra mesi na nan e funeral committee no eso enti no kwe in the funeral committee we ho no sabio enye ono nko a na so no ane pe na Mama Akosia Sewa mpo e di nipa mienu bi bai say omumra mesi na nan e the funeral committee so na bibia enso enye boko enti nipa mienu a kata no ana se beto ya court say ye Mama Akosia Sewa se treni ba o ti odase e di omo bae say omo mesi na nan no e kampon and I say that boy Campon in Campon and you can Japan people can Japan Campon Sikani Campon can Japan was anyway Campon said if you call one that nobody the born young oh you until be a second Japan Koni Bay or Bradford did in our bro there's the great Campon yeah Campon Soccer Academy any dia na I'm say once Sante Kotoko is maybe a chum now or company for home Emma, the ATN said, and who profile a said, as far back as 2000, Campon, no 3 billions at the Mokumasia Santa Cotoco. To you be or the 4 power, you can't say more, Yanka and Swingy, or Huntian Tosway, nothing only be a but Campon can be another qua or can be a double. No, the ATN said, a Mamma Akosia Sewa, and a double. But for me, and I'm a ceramic on Indian about so. Mama Akosia according to Japan Mama Akosia Sewa dey mbae say omura meka funeral committee no ho na fe bibia enso enya boko and you say biam say na okay society dia eye Odobroni so na our representatives e wo eye funeral committee no aso na Odobroni na ono so representatives of funeral committee so na was I Odobroni so no representatives e wo eye funeral committee no aso ya enye asamketo akra enso on yes after straight away they went on and also a share Odobroni on the representatives our funeral committee so it's say
sɛ ɔsi maame akosua sɛ wadeɛ wɔn a ɛwɔ no so committee no so wɔn si nanan no wɔn yɛ hu sɛ kɛmpɔn ɛka ho bi ɛna afei ɛdabo ete yɛ a ɔyɛ yɛ maame akosua sɛ wa ne nua ɛna about the part of Odobroni so Ochem's and also representatives and so on. But they were far on the to just answer the bone of contention was Mami Akosua Sewa, the representatives. No, and I feel they are saying, and as a young press say, Odobroni and a contributor and as a boy were yen share and the BBM and I observation say, oh, on Kwani Gilia, Sebi, now a Nipan Pim Eba, some Bechiabushan for Nipan Pim Ba, somebody Shabusia, now all Sabah Ofio, Yamoba, on Batuna now Ochio. A jump for Aquaba and so on. And yet also be himself. I say, now him say, was Santiago Mamu, a Kamamu, Mr. or Belkani and Chian, and you know him, Che and Sabi. I learned the hard way anyway. Yantil Belkani and some. And Ochim said, I know Crapa, Yantil Belkani and some. Now, Odobroni, we don't know what there's no one Chia will be and some. After it also be more safe. Or say, and some way, I commence young proud women. I know comment share and proud women. No, but I the comment share. Why more and the parties in the matter? El Shem so, Mamma Kosia say one of them see for no can be. After Odobroni them see for no can be as a party to the matter. And after another as will be with America. And I will know yet and I was a penny confused. There's also a party to the matter. Or another one in our Mensia. Mr. America. Now you would say now also Mensia fine fan. And I'm share. And just so. As I come to the Kusia, Nana Asantiman Cosway, I feel, and I'll say, come kitchen, and I young Quada, I feel on Kusia. I stand a tree, Omoko, Nana Sama, and I feel, only young Quada. Those are the can you TB a cat about one thing, say, oh, the can call Nana Sama, and I feel, yeah, Omoko, not a far a great home sense in me. And my report come to you say, Mamma Cosawa, which I dance here by chess, Danubawano, Ribbon for the chair, say, a wow. Yeah, I'm saying a cat and I was a banner, a home some quay bioca. About years old. Sadia, dear, I don't see just one, the Safatas you can name home, and I'm some low court to be a bear court or some, yeah, for the chair, I mean, we'll be a sign at the body home, and so ever found see a bakum, yeah, ever told ya, or home, or Chimusa, Sassano, a constant mind cost, and cost when I fee, as soon as you call, and I saw my honey, and so I feel or home. And I lay at the people, that's how, yeah, boy, oh, you know, you may shall say, Hoina and Yamisha. No, say, I'm the credit, Hoina and Yamisha. The sense, so another women as we are something a handful and Kumani Biana say, there are something in divisional cheese, only divisional cheese, and the Mayor something in Ceramica and Tia Chimusa or home. And I feel like the people say, and the Macadia Pim will say, they do call Mensiano. Not in your Kuna sense, and no mum, now you won't any mamma shop in Poma, for the Lumba, new watching, where somewhere. Na munyanya yenti na demo akọ menhia na buja panyim say David ente sa adaroma demom except do no edom kọ menhia ya na kuna so nsensem eka ho e ho mpa papa she ya let's say oka papers bi ene oka insurance ho nsensem say Germany se ma me akosia say wajitum e wodo boni yekura ni bia onya aye enkrat onya sabi benefits bi enso honom na yebuza bi say enti e wo menhia committee ni egu no ana ene buja ban che se committee ni egu no menhia na mom ba for ade so ban he ne ka committee no ho se onhwe na oversee affairs on say bia na this year say be committee members obi a be ne o man kwan so enso on san say na sa bre no na etiwaso kakra eba ma me akoso abempoma ene won no abuja pan confuse ntem no tin ye de yewura ba for ade so ban something ne brempon eba be ka ho bi se onhwe na bibia be boko se be ya fani afan obi abetin wase na empo so obi be isika de free eye foto no mu a e wo se ono ba for ade so ban ama kwan ansa na obi atima isika e de free foto no emu afi so bi won se oni me ya adwen se entan kese de mo call menhia na obi apan se o ni na aka ho bi e de mo call e afi ba exhibit na dance ye copy mo call bit my craft time for me any ade enti exhibit DL4 DL6 and DL7 aye that Lumba and Odobroni enfoni nti le abuja pan say na enfoni ya aba be mo court e so faso de the relevance ya nti e be mo court ni say and abuja pan say anya obi an nim say that Lumba satroni ba oni Odobroni aware nti ode ba na be ya dance man pan na aja tum say that Lumba ne Odobroni o ma wani ashekawa ya enya asem keto akwa and so on to o man say na hu say that Lumba sabi Odobroni so Charles Kodo for that Lumba and so on. And I just say and if any ba ko bi o kan wasem yeah wo exhibit DL4
Okay, what's yeah, what exhibit D of 4? Yeah, what exhibit D of 4? Okay, and also one say, no, every na every na sound for you ever told ya. No, was I say, na a marriage ceremony, and I say, every na sound for you know, ever told ya. Na sabre no objection, by but objection on the church say, or when lawyers no, or some legitimate one, maybe opinion no objection. About lawyer Busa, lawyer Kusibusa, asking objection by my so the people Busa, a cover sano, and my lady, Yamami or Tedrum, a bob objection or 2 year over rule objection or anything. Yamakan was your opinion when he's answering, and never Japanese there be sound for you know, and you're not Lumba or Odobroni wedding pictures. Name them a young Funa, I wanted for and say, we will be what I do be our for no cabo, young class or any shot, I didn't see when I say we actually say a carbon, then you come for me and with Bakuti Dabaco, Nabako, and Sadabakuha, Nabako, Kondabaco, I just say, and near my wife for any other for any Diana. Ɛsɛm bebree na ɛfɛ mo do ɛfɛ eti wɔ kyerɛ sɛ saa mfoni ya ɔka wasɛm no ɛyɛ bra sɛ bi awarefoɔ na ɔmo pie akɔ baabi ɛna ɔmo twa ba na nyɛ wedding day ɛna twa picture no ɛna ebusa sɛ pɛsɛ na saa mfoni ebusa wada ro ma o ukɔnya firi fam ɛna ɔsɛ o ɔnya firi dat no ba fie hɔ ɔno broni na de saa mfoni no ɛma ɛna afei ɛtɔ so bi sɛ okay sɛ saa deɛ a ɛne ɔno broni ɛtumi de saa mfoni wɔ yɛ ama ɔdeɛ a sɛ bi yɛse yɛbɔ wiase a ɛna bi wɔ hɔ yɛ very special days wɔ abrabom. One of the special days, your bra, sabi, only Odofo Elware. A very special day. Yeah, they are sad and so dear. If we never so, and I love you, I kiss you. Now more chat. Now we are bam way. Now we are tam way. And I said, same baby. It was a full crate. And you was saying, Sadia. Although only the pictures we are mawa. Or the picture, a brother Lumba Elware. So on wedding pictures, or the be mawa na. It was a prince there. Although only for wedding picture, be a mawa. And it also be himself. Okay. And Sadia. Only, no, as soon as by your dream say. And yeah. So you agree with me that you have no idea how they took pictures to have these pictures. And so only one of us can for me, and put on person, only something, you have Japanese and prayer, only. And a lawyer did to himself. So we have your penny. Now you come for me, something for many money. Kawa, Obi should be Kawa. And find a dish. And the penny chair say, oh, yeah, many money, no. So we was for a yes, yes, I Kawano, I would be able to say. Yeah, and say bunkumi. Okay, see, or show me some labels. I say, if I ever put it, they share not just so. I also want to share, yes, a bunkum so. I had been on more edition. Then says, yeah, there was a bunch of the no cacao and says, yeah, if we are seeing you're more than Ghana, fashion, yeah, dear Bentino. Or we got me in the Kawashe, then sending fashion. Tibia, Gakawa, on say, Bema one fan about for the car or the Shannon sa able so. But Japanese says, yeah, fashion, yeah, Bentino. We got me in the car, I shall say, a Shannon sending fashion. I say, ah, you over Casacana, or now, James, I was like a 1 cent. Yes, the beside my baby, the Kawan say a book of Sam. Never say, there's a modern Ghana, the Bentino. Mamma was a modern Ghana and fashion. Where you cook at Casa. Okay, so, Matia, and not my cat, Macosia Sewa, and Alpha, and your Mamma Cosia Sewa. Germany and Waba Abeka and also Okwaba and San Assembly will be or the Atuga Archer Amansan and so Hobianti, Mr. Mofa Chamana, Yantuas Nadia Kabian. You find some Tios cancer, more than Ghana, you beat me the Kawaii in the it's as a fashion, and then my 4 day abbey, Samana Bassa. Of your toss will be my Busian, young shape. It was be my Yantuas Nadia Kabia, Yantuaso and somewhere. No, sir, and then the people say, Odobroni Kawano. Na ɛhyɛ bonkum na so wɔ no kɔ ɔdi kan ka dada sɛ ɛhɔ ɛna yɛde kawa no ɛhyɛ ɛna afei yɛtɔ so afɔ the pictures foforɔ ba yɛ DL6 and DL7 nyinaa yɛ exhibit bi a pictures of Lumba and Odobroni ɛna ebusa pɛns an Odobroni Lumba fo na ɔsɛ na wɔn ɔde saa fo ni ma lawyer yɛ ana na ɔsɛ ɔde ma lawyer na ɔkyerɛ sɛ ɛwɔ paragraph 7 ɔkyerɛ mu sɛ efoni na ɔtwa yɛ ɛwɔ afɛn pii mmienu ɛne edu. Ebra na wɔn ɛware na esi abotɔ yɛ sɛ April 2010 ɛna wɔn ware yɛ na sɛ afin pimi ni du bosome nan no mu ɛna wɔn ware yɛ eti saa abira na yɛ buza sa o kyerɛ sɛ saa mfoni baako ɛwɔ hɔ ɔmo twae ebra na wɔn ɛware ɛna hɔ there was an objection lawyers no ɛyɛ maame ɛyɛ ayase ni aba Odobroni lawyers no objected to the claim na objected to the claim na busua ɛna ɛyɛ maame temuafo ɛwɔ yɛ ɔbɔtugu yɛ apɛ ɛna busua pɛn kyerɛ sɛ o. Ono ni wonu bi sa bre no dem sa na wate na odi obi ba sa na wate enso honom na afia to so bi em e ba beto ja say and ye me dey pay mo say sir I'm suggesting to you that
These aren't people saying, but you yourself, and even stated in your witness statement and attached the video where Lumba confessed the interview that he married Odobroni. And I said, Uchim said, and you'll be an akacho. And the people say you'll be an akacho. Now, what I woke yeah, but the video be a can watch. I say, that Lumba interview your kind self. Or Odobroni, never Japanese and a credit. And I feel like you say, I feel exhibit CKF2. So, who a year Odobroni&Lumba, oh, and I'll say, who am and I feel a chim say, hey, some for you, Tre, a year and sa, ya, Kawana, a share. And now, observing chim so, Kawana share, I had the right hand, a share, so, and I'll chim so, look at the answer him as a court, them won't pull. Obi te court one is ceramical ne ka wa hye ne nsa nifa ya on the side share ma me George na so say onpo o te court dem one nsa sabi ka wa na hye ne nsa nifa enso e wo honom and afei yes e ma me George no say bo so maybe chase okudi adanse e de mama me akosia say one so me nsa chance so no kwa hwe no a on so te court dem one o hye ka wa e wo ne nsa nifa so ti say see fashion modern Ghana computer age aba abefu yasi abeti no ka wa obi kwa ti hye ne nsa nifa chese ensa hwe enso e wo honom. And I said, the people say, I'm suggesting to you, no one puts a wedding ring on the right in our culture. And I say, but the people say, Mama, Obianiwa, or the Kawa, what dear with dear Yamia so, not so for sure. So, Sabio, I mentioned in 75. I'm so, on say, no credit, Nampo Corno, on somebody can know, I saw penny, or your Pentecost elder. Oh, Pentecost as a fool. It will impass a kawa, the share and sabon conso. You know, money because the show more on say, or and theatre and such as a person be always a shanakawa, said the city. There was a very quality to Zampa, or no, or a Pentecost elder. Yeah, but Pentecost for that, your butter, Cassiana, your boy, says a tacky pimply, now must say about don't be any. I own your manners or 20 Yamia pie, and Yasapetua. Amena, no to woman next time, no dear such as say, or Shaka the Benjamin Sans way, Edda, so penny, yeah, we have Juma, a Shaka, and the Benjamin for and something a crop or do more dancing. And I think, the people say, now, wouldn't say, our young Santifonia come for your money, money, you know. Yeah, baby one day, or Bano, a fee, the bush of fee, your bear money, dear. I don't see no crap, or Barney fee. Then so it do baby, it's you can obey money fee, no, and Sashi, and so honum. And yet, Chims, lawyer would say, it was what the end course or Chas could for Lumba, a fee, and also, and a cray. Almost our dear no echo, so our Tantra Hills. There's was any baby potty, yeah, if you know our Tantra Hills, so they will be side, and I catch them, they will nip or catch our dear across Tantra Hills, no, the real Philip Paco. If I'm dosing to the real fee, if our cars are some eternal. And I feel say, and the answer come back to exhibit CK4. Now, a honor, I ain't sending fun, and a show a picture, and sending for a show a picture, and to me, and sending fun. Who said there be a yen sending fun, and a show a picture. And I was saying, so there be at the right hand. I was saying there be so don't say, Nifa at Toko Swa, Sabio at Boswa Mekansa, I have Kokomoti, and so what's a yen Nifa. I was saying, I know question. I was saying, I'm not going to put it that way. I said, Komoti at that one. And you fact, you won't come here. It will be a punishment for any best, my best, and no, I can't swallow the only hobby. And for you, Omucha, and he went to me and said that and Kabibia and found. And lawyer, I did put the point, but the film was your point. Say, Sabio, some for you that you're for Photoshop, never for the AB, the cow is here, yeah, but I will be quite to me far or no, and after Donald Trump or not President Mahama, President Kufado, no far, just say, and my movie as you for pictures all your seasons, so now far. Enti what the people almost say, I have Photoshop. Then your photo anchors are much higher. Or one I can see an idiot bar. There's a pencil, no, you will be. What me come once. And I feel, they are questions. That's a corner crowd, a corner. Sabi owns a corner in I was a fall level. But when for you, so a corner in fall level, I say a corner to change, no, oh, for you. That was a penny cigar car. I said, how do man? It was a penny cigar car, so, oh, when it's a 10 days, I could buy. And I feel. They are saying, the people say, if we know the Albania, I have Photoshop. If we know the Albania Photoshop, there was a pencil that be own is a cry. And I felt to be say, now only say, Odobroni, the witness no, yeah, Obi German essay. A brought that Lumba Odobroni worry in April 2010. No, well, when John for Nibia, our dear no say, only say, a bra was your Mrs. Subium, Odobroni witness say, a bra Odobroni. And that Lumba one.
Sabio Mr. Meka Odobroni and that Lumba awade say ya nipa nyina ni age nipa mpempem efa chichine benche ewiase ba bia ba ebeta awade na chi no sada no Odobroni ene that Lumba omawade ase o ntwa picture bia onim sada e de pem busa pani sa antene say omo say awade na see picture bia ankoso there was no picture taken at the wedding of Odobroni and then also that Lumba na onim sa awade na see picture bia lawyer na Odobroni some the witness say picture bia ankoso o ntwa picture bia ho no na no busa pani say no kre onim pa and after say pin bia say onim say that Lumba ebra wo ba be nyame dia 60th birthday afi atwa mu ya on the 29th of September 2024 afi atwa mu ya in the year of our Lord our Bayview village on Crime do make obonya patem that Lumba ejina nipa enim nipa pimpmanim Ghana inanim ni amansan inanim ka say I chere am akosi ase wa say oye ne yere akosi ase wa no what is ka wa no na ontimi poison da onim sa de as say penny say no oni obi Bayview village that Lumba din 60th birthday na oka say me akosi ase wa ontimi poison me da ontimi nya sa da no oni obi na mom ote sa asem no okay and I just be na say okay na say onim that Lumba yie pa e ti won fo nyimu a obo se kwalefo so ni nya sa no say hu na obo se ono so eni e wo honom ya no so se kwaka e bi to bia na fa eche odin fo ni ye that Lumba na ma me akoso ase wa ehun fo ni awade e wo Germany ni na so bi e pie mo court one na enya se kwata kwa busia e tin se mo nyina etwagui e se mo nyina e konso e wo court dem e bra ene da kire enra yes enra ma me anase enra busia fo ni go fu su da kemu na odi adanse e de afa that Lumba Charles kwafo su ene ye ma me akosoa sabi o chese that Lumba ne ma me akosoa sewa wo mo enware o mo ja awade sanso ena afei ye ma me anase yenu about Odobroni that Lumba so o ma ware in April 2010 and so be a course so any at your boss ya ye din nyina mu amane bo any nyina mu chemu and so ababa so jebusu we a quick one be atwagu ye ena ye nyina mu ya chemu and so hono nti sanete ya and so nyame adaroma ya babu dura say sabi am no ka say court atnase ya Japan say ye nyam nti say o da so agina dakemu ya oyi ensema no nti nyame adom na yewia sabi nyame adom na yewie Japan die na bre wo mu a nse court ye den ya kwan bia so omo so bewura court ewia omo so ebewura ye maame anase yes you know about Odobroni omo ebedi adanse ama no court ebe kom so nsem so na omo tie omo so anu asem na fe dia ka bia so ayeboko na dia ka bia enso ayaso nti na we are optimistic say ayedenia witness for Odobroni jina nkopon ya atom na bibia atom say ye ne pe city a Odobroni anamusifo omo edi adanse ama no so kwa kujina da kemu na ya toto omo no na bibia enso ayeboko njabusu we dey quick one ayeba ye na o se mama say hu dey ekoso ene dey nyankopon twedi ampon adom na na dom ne ho bro odom ye nkwam ene ahoden a dey bekoso bia no ye dey ababesom amansan na bibia enso ayeboko to dey ye ba ya na mu chemu e dey besom of course enchi ye dey bepema say na ya da ye ho asamba dey nyankopon hu ye mobo na obi ekwan mu na afei court eco break na update bia ba ye dey mu chemu na besom na se be dikaka ya busia mesi mesre pa za busia eni aye hwedwumade se ko ba se obi ewo tiase na bi ya opese wode eye boat TV opese wode eye boat anase uber bi misra ni na ba se kwa so kan na amanfo tai fam bisa me na me nyanya obi a obi ya busia mia me hu ni papa ya menim no yonko ya chese o nipa obre na ho ase na odi nokre na sebi why na adwen se opese wo ye bibi de mana ho on se trust kwa aka se ensa enye adwuma no eni kwan se edidi enti edidi na ba se kwan so busia fo me se kasa se se obi wo ti ase na bisa na opese wo de ma na obi eye adwuma na fe boat TV ani ubayi bia nhye bia ohun bia no busia de mesro from number no ma pin e wo 0543 547065 ofra ya me gidam na fe ma connect ma nipa na fe na ye din ko na fe e wo kwan ya on hye sitie bia nipa no enso ahyase ayadwuma san se medika kan trust kwa se ensa enya adwuma eni kwan se din timisre ni din na ba se kwa so busia ya menka obi akoma na omwa na fe emra musa na bibia enso enya boko na bibia enso enya so din timisre pa se medika kan abusia se pa
sɛdeɛ madi ka kan sɛ obiara wɔ hɔ na akoma pa no ɛwɔ hɔ saa na ɔwɔ te aseɛ nam bi saa na ɔpɛ sɛ ɔde gye dwuma bi saa mesrɛ fa namba yi no frɛ na yɛtwe nkɔmmɔ na biribiara ɛnso ɛnyɛ bɔkɔɔ na biribiara ɛnso ɛnyɛ asomdwoeɛ wɔ hɔnom a ɛkyerɛ nyinaa mu ɛde akyerɛw nti abusua yɛn continue with the messages na afei yɛmfa show no ɛmmerɛ awieɛ nyame yɛ adom a deɛ aka biara ɛnso atoa so ɛde ama mo afei yes Anita aba and afei Stonely 6057. There's too much animosity among the family now for the funeral to go on. The best thing is to move it to a later date so they can all come together and have a comfortable. Mama say the prophet that came is for all the families, so they should know when the money is going out of the account. After Mama said that you say assemble granny and after vitamins I said was need to be sacked from the family. After Anita come and say I'm good, hope you're as well. Okay, yeah, Nyame adom ho ya pa Anita. You're welcome, my dear. After Jamila Muhammad, we have a call you I say good morning, bro. Good morning, my dear. After Busapani say, "Mama, comfort your what's Busapani to park." Hey, Mama, okay. And after Jamila says Busapani is a big time liar. And after Christian Abbott say, "The man should be put to order by an animal and respect the tradition." After Miss Days tips say hearsay. Okay, now after Miss Day say yes say yeah the Bob da asemo enye wawa wawa papa. And after Wine beam, Jamila Mama says Japan yes, Anna, Minkai, Yasemo. After I Queen Tuesday born, Miss Me Tuesday born, today I crowd our papa, and they are my own happy soul day. Also, bring Poma, keep fighting, you are the elder sister, and a cream, and I feel comfort here. But my mom said Japan was contradicting himself. He said on Friday that Itiakon is a brother to deal, I know, and now he said that he's a business partner, and a crepa. After I know to James, hey, Japan, everything is here, say, boy. And after Queen Tuesday born, say, why will people outside the family take over your funeral and set dates when you, as a sister, is put to the site? Just say, how about me, pal? Just say, we support you, ma, because you have been Poma. Okay. And after Tuesday born, say, why will people, yeah, no one was like, Eka. After Isaac Opoku, are not your name. Isaiah man said, bro, why did the chiefs allow the funeral board to be elected if they knew there was another proposal about the date changes? Yeah, someone, a burning crab behind the veteran. After MSDS tape say, yeah, baya. Okay. And after one being, Queen Tuesday say, yeah, and also KBM. Mary Botman say, what is wrong with some Ghanaians? Nobody's interested in what killed Lumba, but all they want is funeral. And after Stone say, from the evidence given in court, one can conclude that Lumba never married Odobroni. The divorce letter from Akosia Sewa was fabricated. There was a penny is an unreliable witness. After Queen Tuesday say, Abusia do Flampa. Mama comfort, if there is insurance benefit, then it means they are still married in Germany. Okay. And after Queen Tuesday some Ghanaians don't like the truth. Well, will you be happy when outsiders are certain? When outsiders, when was it? Okay, some Ghanaians don't like the truth too. Will you be happy when outsiders are setting a date for your brother's funeral and they are not respecting your suggestions for new days? Will you be happy? Make and come in happy. No cry back. I wouldn't be happy. No cry back. So be in some microphones here. They report send it here, but you will be a young kind of country. Make and come in here. You need to say what I'll me. Okwaso anka beti ase Japan wo tumi yes no kre ya sefata so ya na mo to bia ya nanso se obi a ono so ni pa ya funu ba ku ma na untie de okakra masa let's be honest with ourselves. It doesn't seem right Mr. Meka la Japan empanya semti akwada meka na mato bo asma yeti to de ento aso repem na even we be nso ade bodun befa but it doesn't seem right no kre ba ko pe so no kre ba ko pe o kan kra o ho nya hi o de mama to aso yen fancy wa your friends one from one being and some sense be some training minimum na me come me nim afei wine biem okay lovely Ozzy we have called here Ozzy akosia say who are you to tell the family who to do the kuna hey Ozzy so the no afei Quinty say born say shame on side chicks leave people's husbands alone shame Matia and afei Quinty say born say how can a big mama break a home and still fighting court? Go and find your own husband. Shame on you, Odobo. Hey, Mama, I will tell whatever, bro. And our fame, blessing, good things 3124. Also, Eka with share lovely Ozzy, and our fake Tuesday born, and so in Samano, a queer premper, the ship record and sasso, the ship record, a queer premper, so Chena Joha, and our fame, blessing, good things, and so in Samano, when Tuesday born, Sanchez learn from this case. You can be up to 10 kids. You will never be a wife in the court of law. Shame on you, Matia, or my
Tuesday born. And I've a queer prempen so a channel you ha, Mama comfort and so Mama comfortable. My dear, I just say on to the basket, Mama Yamin shop or Germany on so a channel drink. I was saying, and Mama, one be a queer prempen so as a years ago to her. Can I TV say, can I with your bar? I won't message no. Can I also show around who message now? Hey, can I would just say, only show us around the phone yago. Well, let's show around a canna and welcome and tell you now. If I say on number 2 months. Yes, indeed. Can I was okay? Can I wouldn't show us around there? And yes, I'm good to Mr. Show us around. Can I be a show amount? So you okay? After one BM Queen Tuesday born. I say, yeah, no one outside the bar. I've a mark of your boy say AI picture. I say, one. After one BM, a queer purpose, and I did suffer me, Amadi, also S or her. Of course, any ring on the right hand is never a wedded ring. It's never a wedding ring. That is for fashion, no crap, no cream. After Robert Tasty, Papa, she never give up, okay. And after the elegance, as she's from the Netherlands, Holland, okay. And I feel about that, hey, Papa, me watch a material catch who comment at him. Also, good afternoon, everyone. I'm here, dear. After the surface objection, and after also I Serena, not James say objection overruled. And my comfort saying the photo editor forgot to put the ring on the left. Okay, and after Mantejo say it is just a ploy by the elder sister of the family of the late icon to usurp the powers of the Busiapeni in order to achieve her selfish interest. The question is, should traditional authority, as all the people over to us with you? Yes, okay. Next, I just want to say, I don't know. Okay. Jamila Mohammed said, just present the divorce certificate. We want to see. Okay, I'm not to James say, I always hear say, hey, Abusiapeni. My comfort is such a disgrace for Odobroni and lawyers in Abusiapeni. Why will you use AI photos? I want to Abusiapeni or Chumsa in Fuinankasa. Odaroma. And I feel Queen Tuesday born. And so I channel dream. I feel when being blessing good things say Pentecost elder who lies. Shame on you, Abusiapeni. Matia, I say, because I just want to know, can't say, Paul, the Pentecost elder for no. Yamensa wo so ya wo tufu preach me da bia me no kanya me asem etufu preach pa da bia Sunday do no born time the person so ya elder Sunday do born time no born pin please then here sa unu maso then you tie ni mu no di asem ya asem keto Pentecost for say ha sa Kristo unu maso aba sa no di asa enya asem keto ense ho no afi when BM Ruth Golden Star say also a reply Mante and so as it be set aside to achieve the sufficient parochial interest, what is the essence of Akosia West lawyers bringing in our authority to justify the essence of the Ashanti culture in court? I feel comfortable, I must say, respectfully, Akusi for detecting those AI photos. I feel Mante also a yin semano, who's in a break a crab bar, as a message in the doors, William Montimasana, Yanfa and Pim Momotia Sena, Yanfa and Pima. Na finyame aduma abusanfo sabi eka card ye beto from bia san ba biom na ye dina so nchemu aba som se dia esetie. Okay. Oh sa ka unya be ma ye be mati ka unya ba. Okay matia se sister kan wu se anti we sister kan wu na wo ye ma me kan wu ma me hu ono we sister kan wu na ba ye ma me kan wu ma me hu kan wu adaroma Matia, Afe, Mama comfortable. I say, God bless you, Kopna, for being honest, Mama. Matia, me that say, and Afe, can I can see around and see how that atmosphere is like. Okay, well, let's say try around the check and we try around the check and we now. Yeah. So can I say, or say, can you interview the guys behind? Oh, okay, Matia, be yeah, we can not break a car but here, pay money and samba. So yeah, but we try around a check and we now. I say, oh, sister, yeah, sister, can you okay? We are bar. We don't dynamic as about I bear more than I can remember. What's your mapper? Yeah, that's why. So we from America. About Memu. Can you know? Some people have call account to me. Afe, you trust me, my trust me, my one be that share about yes. And it's obviously a lunchtime to me. Yeah, me know about was young man as my mate. On to me with you. Was me about my economic put no pom de hu here mate. Me kwa ko didi. Afen one BM mistake as if the police a disgrace. Jamila say I swear. Can I hear or say and afen sounds good job but that say mama say God bless you come now for being honest. Mama me that say afen at the services time lunchtime let's me call correct. Let me kwa ko didi. Afen since you do good afternoon bro. I'm also a Tuesday born. God bless you for your good job Matthias since you do mama. Yami sure so
another four and then that yami sure na and then the woman in the park and in sure be one of them yami if I know me I will ready excuse you amen and we be our share be as ne and if be one of them be an yankopon hu yambo now for enom yen afi maybe also this is a lesson to women never help a man succeed in life or he will later leave you for a younger woman. Hey, that's the way I'm saying when you say be na be back na esi no chese obi abesa we be betimi nya be ma bi so ane o ho a e bi oba bi bu ana why loyal to oba bi sin there eno so bi be won ti I say bi mo ma generalize no madoroma no say me ka we ma dwen show madoroma afi ye to so bi ma why be na dwen share aba afi Gladys from Poma say what is legal wife because I don't understand it I'm just a legal wife here oba amrani amamle ni amani awaro no na mpom ragini tum court agina tum say wo ye gele sanity madoroma afi Cross key, as Odobroni thought she was outsmarting our noble and virtuous mother. This is a question as well for but that Lumba, no hurry up. I can't laugh madness. Okay, okay, yeah. And after Stone said, Your Honor, the whole Ghana is watching. Please let the truth show your judgment. The bonfire. After Mr. Odobroni is great that I would say. Yeah, this is Kama is sure Odobroni will regret. Jamila Mohammed say that again. After Margaret Mensa, Mama say good job, but I say a question your papa and I maintain one car. A question is what I say. After Abba Crankson, I say, is this man an elder in the Church of Pentecost? The church is not corrupt. Church not corrupt. Or enough from the HSL or Shaq Yame. After can you see interview matching the virtual Martin can you grab into the Papa and the famous or your Samba Bima, the Bayama or Payas of Petra. After might be a mistake say a Japanese ceremonial elder, no proper elder from COP, Church of Pentecost will lie like this elder. Okay, and I'm which will be say. Oh, you're family more. Can you TV? Can you S3 about S3? After Abba Crankson, I say, how can an elder of be so? Oh, sir. I would say, rotting the answer, another thing. Abba, after can we hear what the guys behind have to say about the case? Can you church in command? What they the people they come back? They don't because why? I say break a crowd and say they will couple brain soon on. They pay we can go on the samba. Whatever, we have bema. My American, whatever, man. Titi was sick. And was what I say. Man was what I say. I sound my call. After Abba Crankson, what this man is saying? If the baby knows, he's just lying. And after Cynthia Joe TV, yes. On a coma, I say a small TV. So Baba the guest now because as a coma, I say on a guest now. I don't want to come. Brian Kasaka, yes, bro. Brian Kasaka. I was I do TV of the kind. So I say yes. Now I was only baby. Remember there. Because nipa ya de osare se nipa ya de no wanyina ya mense ne di ye share by Grace TV asebo fro masa mama kama so no ma ko sia so ka busia sabi ye share by Grace TV asebo fro in the year I feel we na July ending na July ending share August na meju dan na story bia e ko twa bi onya so na afam ye ko twa bi bo e be peke ma channel ne ade busia ama be kai pass one day bi kokos ababa na ekunu profile mobile money girl no e na afen so kwada so me wa onyo market boy na ekunu junior mobile money boy you na juice there bi menua oh brother what shall say na ashase dey na identity brother ma wakonya ana buso eni youth atwem gina on one channel so you channel so dey akasi for pa channel no quality over 20,000 subscribers na there ya che say enya quality pa ana oba makonya busia o makonya one channel say me mbom channel ni din shaman sign na amansa me subscribe na me ka bi ka kan che Ghana for busia sabe na be break anim say bia ma hye me am channel ase admin ya ju dia o jam chen e just for me friend just for busia na mama kwanya I want a channel so many minutes ma me kasa ma me bo me page din na onim me bo me page din ye bibia wie na okopus ni video no ana okotwa me page no masa ma me kasa okotwa me page no bana no e de to honom say be ya obi a hwe obo se page ni nti wo hwe na wo hu busia e nyame adom say be nu honom na so me kasa nyame ye mo nyam say na ye chen no a that's by Grace TV nyame adom na ye chen no a asan ye da nyame asiwi ahona won ye fa bi ma me am director me nyame bra page TV wa boa me papa I can never be ungrateful. We see him say yetimi ko twa story me ne jude na ko twa story yeah I say yadwuma I just yadwuma very competitive pa but jude be nya story na force yen ko twa ye twa story na wie no senka obi o ka say o me de tumi me bo me de e chena so about there o tumi ka say there be me page there nyame adoma pick that amansan agi page na tumi ya obi anim o de na afi na o sha ase enti wo di kan board there na busia I'm not my story, no. FBI go channel now, and I'm not my media. But me the 24 hours. One day I send out boy here, no. You need to answer a person. Boy, I'm page no. A page now man sign.
Tiabusua, and then one more share by Grace TV will be Mr. Mo. Mona Judas. See, I'm sure. Why are there? Mean to me, and I was seeing you, Sabi. I know beyond the bay, the way Sabi is on for your also bloggers, see the vloggers, your also our Ghana. We bring out all the way your home, show crime, but meet me a case, me, boss, and if I will make you move at the mommy, and I'm saying this without any contradiction. May you understand? If I will make you move, I'll go the extra mile, say, me, maybe I'm on one page now for was due TV. And I'm saying this, no correct. Because Otiminia stores young kucha we no cast there be maybe can more all come board there no na actually mema bomb dey say be all anybody can cause and say be am no na boy there pa me page this one be call dey be all there can say mu afi Otiminia on video mu say me nkasa ma man say hu na metimi ya post video na on atam story no link no dey akoto no community our YouTube just say abusia he is not me metimi aka say Judy one brother onye greedy and also you be a oboa sabi ohun se nipa oba na okwa akoma pa obeboa enti and some of them make say make on say make Kenya come ni atata ni so chese obafo enya say put oba come ye bra oba for that was obeti some man for ka bra oh bra masa enti obusu Judy dia mo na asema me na me say obi an so on subscribe to YouTube bia on subscribe onim say sada no a odi video ni share ni video mo no sada na me cash ya me money sada na kwa we na about 100 subscribers yes from Jew TV. Yeah, I mean about commenting coming from Jew TV near the end, and I'm a Bruno, and I'm a Bruno, which is a couple now for you won't be him. The Bruno was Cobina say, or a PNT, and I'm Jude video now on me, and so my phones are Cobina says, I say, about the Jew here, or no shape bigger class. Young fast damn Jude. Yame, yes, done on I now, that's one with you. You know, I'm some for the team, a go the extra mouth to help no. It's not other than Jew TV. The Brina boy there, but they'll go extra mile. Who say, oh, yeah, baby, openly, I'm a no, it's Jew TV. Jude, I'm not forcing now. I say, there's been promise. Say, God bless you, bro. I say, my main kicker that was in Mr. Odobroni. Michelle here from Nana Abena, a good friend. Thanks for helping your brother. No, when you mention a quick say, God bless you, Jude. And it's for me. I mean, say, God bless Pierre Jude. Okay, and Nelly, your boss, God bless you, amen. And then I both say, God bless you. Comfortable, me, mama, say, God bless you, Jude. Mama, no, when you mention, and Francis, mama, say, wow, no crap. There is been Poma from Poma. Say, God bless you, bro. Good job. I saw it. Also, when we God bless you, brother. He did very well. No crap. Just someone make a it is evident. I don't see that so on him. Desire Kwasi say, Jude, God bless you for supporting your brother and the craft which is promising. God bless him for us, amen. After Cynthia Dro, I say, God bless you, brother Jude. Jackie say, God bless you. After Margaret Mason say, God bless you. The Safo say, God bless you, Jude, for us. No crap. And I'll say, God bless you. Just say, Obia, I see you in shower. I was here. I ain't some control. Yes. Jude inti waba. That's it. That's yes. Jackie Brown me can say I can subscribe to YouTube. Tell me Mr. Mo mo share by grace. I subscribe I'm say and then say do her. Nyame na ye de na so na mu ye nua nyame na so e boy pa. Eti muta echi mai. But can some no koye story be. Okay, me can some no koye me can some no koye story be. E wo na ho kwan fa. Man so ya gala ya kumo bi no. Man so but to me, you be about the castle. Now, you come. I mean, I let some military for assembly member. The restaurant never now cost us there. We only can hear the for two. The now come about my bomb again. I did see the best at 24 hours and sound all born there. Say, before do a being in and Tiasena come up. It's near Jude, and it's me as I did the boy. How many of us did marry Saturday? Then I'm sorry, I had the bomb in tea. Tina baby on say be a kasana obi ba am say obi ni also bo page ni this and say Jude boa me e bia sabre no men scheduled ama wa mo me a sabio me se meka nyame de nam de but Jude so amwa anyem pie sa akwan so a nyame nam so anyem pie e bia anke nura say afa Jude so blessings me kan so David to blessings me kan so subscribe say sia and I feel yes. Okay, is that it? Yes. Bro, your call will be a kind of fee in your career. Any kind of message that was say, yeah. Perform in the pay Gusone and pay you for any other for a show. Boy, I don't want to make a sound. Boy, much of that's a pass. We need to make a your brother. Oh, he's a brother. And he's not just a brother, he's a realer.
or one of the realest brothers I've ever seen. Said they are I'm subscribed to YouTube, mommy. I mean, sure, from YB. YB, Panipa, the outside, YB. Yes, there was some sermon. Mama, young call me. I mean, about edit. Me, what's my child? Do me quit them? I saw them. Do me, I asked for them. Matter about me, continue sermon. Me quit them. I am call have lunch. Na yem pe nsuka kranom, yem pe brin suka kranom. Na eje nyankopon hu yomobo na yesan ba afei de because we update bi ato yebo ase nya chechemu na chemu. Ti bi nyankopon da obi ase se mo je brehwe na yakoi kai se OB Trading Enterprise ya ewo Kumase South Central Junction. OB Trading Enterprise Kumase South Central Junction. Omo na so yasne e ma jijuwedi ebre o Mr. Odobroni ba o pata de papa o papa dia the whole Ghana yeba akopɛ no a and OB Trading Enterprise Kumase South Central Junction. I want to Santimai, and Ghana Magna. Ye ni ekochere na bibia enso ayeboko ye ni eni ekochere na bibia enso ayasbeti yankwe yankojibi na bibia enyeye yankwe na yankojibi na bibia enso aye asumdwe ewo ehonom said dia esi etientie no eye baako afa yeto so bie mu a nti ma mefa obi number into Ghana asanya ko mi ame boss OB Trading and number into Ghana yankwe bronyan I want to Ghana man asantimai Kumasemai na yeko yakotompa bwa papa yeko yakoto atade papa yeko yakoji perfume papa gu ye ho said ye be ya ene ye betimi atumpom bronya Jude ne girls obi na omo ko OB Trading na makoji perfume papa e de gu omo na yen so asofo ye bako asori perfume papa yakoji gu ye ho a OB Trading yakoji gu ne de akofwe nyame anim na Jude so de ye no on fa nko asori yakoji perfume na girls akochele ye de kwa Twa Mountains ene nyame akotentam and so yes it ye hwe na Yafa, what we trade the number no? 0530-994553. 0530-994553. OB Trading Enterprise Kumase South Central Junction. Obi Ankwe. No continue there. Sounds like make for Battle Grace Financial Services. The Ama Abusia Mr. America. Need any number say so. I found say Ghana for more America, Ghana for more Canada. I found insurance one same financial assistance one same say obesi sika na fei that you come here ma one show. We insurance company papa I don't know batano na that you here unya se bu kwa uchemu a wanya faso free mu empo wan kwa uchemu na koba se unya sika o metam sika bum dia ma dia just all the home bata Battle Grace Financial Services yeah sabi mi am na not one say hene ere o hene ere na kusi e na ye kofar by e de ma Battle Grace Financial Services. Some of the services are more for no e be life insurance of a college funding of a long-term care legacy strategies of a retirement strategies business strategies now for disability insurance. Some of the services are Battle Grace Financial Services offer and then Ghana for more American Canada after Ghana for bia more Japan American Canada Ghana for ya musie sika sabi American Canada bibinti mu on krata na mbo sesi amuni obi mu na almost fata some of the Battle Grace Financial Services train continue some any dey number say kwan so okay any number say kwan so yeah bra any number say kwan so and me am me o hin da kusi twu komo e bi ankoso ye informal number no 813-408-1084 813-408-1084. Battle Grace Financial Service and what you say financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. Let me be and so anyaboko and so ehonum said ya esi etie. Yes, there was ya that obi ase so much brave and so ashay. Yes. And you know the reports say ya we abusu apani. Ya we abusu apani and so yes abusu apani awie ne die no na enche be samba na ye the audit about so say city ye we abusu apani die yes abi enche be samba na ye call enche ba dia ka be so mo na bibia to so di the company we so that say we je brave ehwe nyame kan na ye ho na dia ka bia and so ye the asom say dia esi etie abusu yanko break ni ma yanko break ni ma na fe dia ka bia ye to was achichim ye the asom ye ba sisi a that's what je brave makra bye bye. Hey,